so ne say ye beda na se ni akanfo no ni atontom no ni aka ne kase no de a kire wiase ma san nyina sampa onyame wuye money enta no pay ye bom kase money yo money yo I got it. Do you know Kupaya and so? And I pay on the other four. The GDS said to them, Ponacopada, my baby, as is a year. And Yama and watching on a pay. Yama and watching Yama and Aquaba, Quanso, Coso de Aba, Amansai, Ajatumu, Casafidie. Your number one account radio station, Ahenkan 93.3 FM. And I pay Yasin Kunya Elmame Equiafra Kuma Batampa Studio. And no able to a poeman temana a bremu fifty men sinimu. Achem Abuabo. Now show a Cherabiano Swabo, a year and a panosia, a pound Simano Adria 9 Yenu 6:42 a.m. And na eye osana bosome no ne da etoso aduonu mienu wo afin pinuni aduonu ennan emuo eda yawada Thursday August 22nd 2024 Emma ure mfise already no yetwa ennanumu mako ahanu ene aduasa enum 235 days gone. Enti aka enafani mako wahani aduasa baako 131 days left in 2024. Emare mfise afiwe no ewomu edafani womu mako ahasa aduasia insia 366. I normally no 365, but my refisa yawo lipi antino 366 days and a yecha na nyamia da roma yecha 235 enti aka 131 onyakopon kura yemu kakanga kra wade yeko yaka no de betwa don't worry do na na yetwa agu akire na mom de aka no yani so die sua na so nyakopon ni so no eye ne pem obeye wade ebeko anopai once again good morning and welcome to Ahenkan 93.3 FM. Na yasin kunya say no. So winim dada. Jumedia. Asom pempem abie na wotwen. Na watie die wo mo. Eye maakye. Maakye no so de okasa de fa. Amanyosem kakra we na amanyosem no nye gidigidi da bia e boko da fom ai eye oman ni chechiriye ehun nkomo na maachidie owie pe a wose ya hwe na ya futu sem so ye de piwo so ya tue hofo ne achechiri ye ho ya re and after that no so ensema wodo a enka nsuo no de yakoso wo Ghana ha ai tiasi nkonyan. It is social, political, current affairs talk show. Matching ni jumedi anything. Na anapay, me jidi say nyina ya ho ye. Ya sori dia wase ya kwa nnwuma so men na no ho kwadwefo bi antra fie. Hey. Na anoma wantu ayeso obuada. Obi so ogina ho. Enti anapay ya be kwa nnwuma so. Ya ko pe bibi di agu kotokuo ni mo sadia be ya benya bibi di aboya no so twade enti mame hyaase enfra sankafo so yanchia wonmu nyina staga mete wonka che apomu yede afe original kakaku oso mete wonka che o hye wankwana Pablo anope good morning omo no eye ukọ eye adriver fo no
omo class wodom na class captain for na mabubo mudi no eti esi wo mo so ana ato achenkafo di nyina ya mamu nyina ma chen anopai na afei akwantufo nso yede wono mo konso ye gidi esi obi aho ye baby bi obi akọ obi akoma so ade sede odinam sede amponya kopa anopai obeye de amawo why mensuro afei yanhwe akuafo nso so ya anopai yankongre mama nipa pempempempem na kwambede wo mbebuada anopa akuafo am wo mamu nyina tituru mu am wo yempatam ya yamamu nyina mache na yegidie sa bibibia so konkan de do ba de ase afei dwadifo am ho monkoton yesu yatimi abeto bi timi de akoye deja ye di bekwa ye beto de ye bekwa akodie ye beto de koye hunam na ni ye ye koto de de besiesie ye ho ade de akika ka ho monkoton ne nya binto wa yesrem a eme wa ba mu enra anya ye na be ye ko ye ba beto enti dwadifo nyina mo ye mpatam ya ne Ghana fana ba bibiala wubutu a wutie ye na wo hye ye yama mu nyina mo ache afi mo amuhye ye nsika so de maye ne sika kra bia wodo wo ye mpatam ya Ghana commercial bank esi mo so na ma chicha ma na tumu nua no ma aka nyina se yama mu nyina ma che no pai afi ye so ye nsa ne dwuma no eno no sa ne de be fa de pamfo ne so enti Mr. Oben any fee clothing asanifo nyani ba ko pe ono ko adepamfo no class wodom na wo na ya class captain fo no anopai ensimo so ento adepamfo nyina se ya mamu nyina ma che etiri yon so fo no ye de besi Marshall Beauty and Training Center so no so atrema ma na to eye wono ma kadi nyina se ya mamu nyina che de Ahenkan na 3.3 FM achi gimedie so atomfo ma mo bo na de so kwekwe yey afitafo mo nyina mo ka ho media bia wudie anopa ya ma wache na yasi nkonya no ya de akoma kro odo ne anigye ena ebe som oman no se de bia oman betumpo ne yaso yetimi so anya baabi asie fiti sable kopim se eye anopa no ntu be bode ye nyina ye som oman konkono Ghana e wakasa vidie iso na mayamfa sedan koma aboafo won ma hyehyɛ dwumadie de agu apono so na medi ho chia medi amawo owura odi Ahenkan Kwame Yaboa the international killer the champion super duper man ono ana eye the executive producer edema machi dwumadie yi afei kapo Kobike Adaroma ono so assist ewo ho kama Owura Billy Man ye super technician on duty asedanka no afei enne na wotie no asesa de amao ai na watwiri mu de eyansa na tie etimi gina mi akasa my own boss the captain in the morning oboba ofori amanfo anamu na anopai masomo adwen panyene kofi mensa adwen papa na papa ndu anim kan ne medin anopai ye besom therefore one abetimi aye we enti anopai sedi adwumadie no hyehyɛ yɛ tie no sabebepe ena yede ekro ye be hwɛ ewiemu sakyeraye sedi asibi enso be kɔ na damu no na ye wie pa yede Nyankopɔn asam no ede amawo ewie Nyankopɔn asam ne pɛ agudie ma konfo na ye krado wonom so ba besi nkonya na afi omode ye ne so agbawuram ewo agudie mu sedi anoma sibi ekro na omu wie pɛ ye sabebe biem ye ba ye de oda chinti na eba ewie oda chinti pe ye bie punu mu de ato no na ye sinkonya na afei ye de dobon kata wodo abadwa so no so boboso de asomo na afei no enkomo awodo egu apron so ene da mu no ya hwe na afei ne animdifo enso etimi atwetwe mu enkomo na etimi aboa ba bibia so etimi akonkan ti dwumadie no ya hyehyɛ no sɛ de sena efata ane ye de ba be sombo
kaya ho na ye nyina ye nsom Maria mfiso betimi ade achi wa be Fontaine no so Facebook live, YouTube live na nyina no ye Ahenkan 93.3 FM afei emfa woni ba bibia butu se wo ati asfasa so nkwa de a o mai bia wo so no betimi etie ne dia fa mytunein.com sanso na eye modern Ghana na afei zanofm.com le nyina no okwa me pacho o search Ahenkan 93.3 FM da wetimi enso amonitor de ekoso ofiduam ya no mo na ebra so ba ma yebe mo akwanya na so agbo awuram sanse dwumade anu na edie enti wodi atami kuchu efa mayene ne mom ubetimi de wo message no enso de afa 0533 898 915 0533 898 915 ebe kenkan e de amount or any birthday wishes bi anso adbetimi de afa ho SMS ne WhatsApp no na afi no ya de wutuma enso de amount say Amara Fisa www.ahenkanfmonline.com ubetimi avesity ubo.com na mafa.net ne bra ahenkanfmonline.net na afiwatimi adi achi nsema odi atintim jagu ono no wakenka bi e wo potoka samu enti mayemfa ewiemu sachraye no emfa emma sade ebesibi akono ene edayi na ewiemu boble no ochese anopai ewiemu ayekusu ebeyekusu sa toama kodru ayeduba akum ho ene dumienu efri donko ede ekro no ochese ensuo ewo ewiem se ebetumi enso ato etia no ahye nso enso ede amayene eti titru miaya ahodo a ya akwaye ne embepo enso so ewo wo no o kire se anopai ewiem ayekusu ebegina mu ayekusu ne saa wia ne ntimi emmo so ahu be katakata wia nani saa efri donko ede ekro no wo se yanhwa ni mu se ensuo betimi enso agugu entia no ahye nso ede amame enedai ensuo ewo eye ewiem na wo se de ensuo na ewo wiem no said ntimi nto gidigidi saa fe tino oye eye okuani a anaso odwumade bia wu edie no no ahu said obesibi nso atoto nneoma ede afada ye srese said ye weda na ye no unya atade bia mu ohye a ohu na unya atade bia mu ohye na wa hyehye na etimi enso aboa usanse weda ne de oyi ho sana wanhwa na yade bi ato abankere wo so ahu etina ewiem sachira ne said obesibi akọ na mede enso so ama wono nti anu asenso we efrin krabupuni mantamu Ghana Meteorological Agency ewiem paade hufo no wonom akache na efri ye de ba ya yeso ye de asom wono abusuafo afei na wode okasavdie no enso ede atoa ma ka na so esa ha ye number 1 account radio station Ahenkan 93.3 FM so jumadi a watudin ese eye Maakye jumadi a watudin se Maakye ebre na aso a yesinkunya so a ye de esum wono. Once again, good morning and welcome to the show. You wrote me off, but God called me in. I may be down, so you say I'm a man. Na wonhu se ya se bibia se a eja egusua yesua esanse na wotwe mu no chedi amponyankopon ene ye na di nkomo aka kire ye se wo sore na eja obehu ya mobo adom ye nen na waboa yen sanse mu bi wodoma yesua che nti se ye mbre enie ye wose ye mbre na aso no eti se ye ne ye bre na aso no dia na ewose eja enhira biara ewo mu bia no obo ade no sore na wode ebre ye ne enti potoka samu no ose God will arise and have mercy on you. God will arise and have mercy on you. Eno ene egusu eja yesua na yesua ene ade no
babia eja yadru ene say oseme kan kire say woba na bana woba no owon hyehyeye a wode ama wo a ewo se wohwe na udi suo yei woba na ansa na obetimi ne no adi mpu ne mpu na afei wahu mobo na nhyira biara ewo se wonsa ka di firi ne nche no de be ma wo no ewo enhyehyeye bia wo se wo soso wutimi eye se woto nsa firi obi se omla no mesra wa oboaboa wo ho na wo de atwen no eti sen na waboaboa ho de twen awurade wa bra wa sode ya wo bayi wa ho boa no ete sen yei anopai wa ho boa no ete sen na wo de twen awurade esanse ana na Israel foi ehia Yesu omo ha Moses se yebesi ehunu papa no Nyankopɔn aka no wasem yebesi Yesu yehunu no Yesu yebesi edi yani edi hunu opanyini no na ewusa ampa Nyankopɔn no wate ase na Yesu Kristo twedi ampa Nyankopɔn ewo hɔ no ma na Moses call ne nkyɛn sɛ opanyini Israel for some person hu edomo ade ahyɛ me nsai omo tete omo ha me some person hu no sesa one person hu me dia ombe hu me na mmomu no kwana fancy sɛ we kwama wo mu sɛ wo mu ni so ansana metimi abehia won enti ansana Awurade Nyankopɔn betimi ne wadi ahyiamu no awasa wo boa wo ho na wo de twen owura no eti enna no pay no we see approaching God requires consecration. Approaching God requires consecration. See ye betimi ani Nyankopɔn abom punimpu ya ni na di ahyiamu no sabre ya ye ne ya frɛ no se ye hia no nti won sɔre mehu ya mɔbɔsanse ya bra so no a wo ba no wono ne nhyehyɛ ye ni bia wono so hwɛ animu ahoboa wo hwɛ animu se waboa ho na wo de be hia ne kwan no wo se ahotie eka ho ahotie consecration ahotie ye wo se ne wasem aboa ho eba na ahotie famu a se ne waboa ho ade twɛn no awasa wo boa ho awasa wo hwɛ sɛ ofie hɔ no mo no wasiesie hɔ ye menka se ba bia wote na prapra hɔ ye wo nipadua no wakoma mu no awasa hunu sɛ wayɛ ho adwuma wayɛ akoma ni mu adwuma wayɛ adwen ho adwuma etu di adwen mu fan ni akoma mu fan na betimi ni Awurade adi ahyiamu eti sɛ akoma ni mu ntia ɛbɛyɛ din na ma yɛnkenkan wɔ ɛyɛ Exodus way ye ma yɛnkenkan wɔ hɔ na yɛntie Onyankopɔn asɛm na wɔ ɛyɛ Exodus 19 verse 10 ɛne yɛkenkan ɛde afiri mekenkan ɛyɛ akan kasa no twi no na mekenkan yi nti wo so odi ane brofo no na wo ane wafa na so akenkan wo brofo no na agya ni nyina kwa wie mu die ɛwɔ hɔ na mekenkan verse 10 no wɔse na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ kɔ ɔman no nkyɛn na dware wɔn ho nnɛ ne wɔkyena na ma wɔn si wɔn taadeɛ na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ kɔ ɔman no nkyɛn na dware wɔn ho nnɛ ne wɔkyena na ma wɔn si wɔn taadeɛ na nsie ɛda a ɛtɔso miɛnsa no na saada no Awurade bɛsane ɔman no nyinaa anim
aba bepo sign so Sinai aha yei eti said the Israel for the person mu Nyankopon no na Moses nso de nkra ne koma atwedi ampo Nyankopon say na o man for this yo and osi yo ane meba na ba na meba no kwa wanchen ne dware won enne ne wochena ma wonsi wantade yei eye kasabebuo etime bese mebusa wo se wotwe awurade ya frɛ no ane wo se wo ba wode yensira ne ba obehu ya mobɔ no wasira yen nanso ba na wo ba no ɛwɔ sɛ wudware ma wo hu fie na wusi watade sa so no wakirifi wakiri nkikawa yei nti anopai wakoma mu tesen wakoma mu ye fitaa te sanwira ene awurade Nyankopɔn ba wo ba no enhyira na wo bɛkyekyɛ no ehumɔbro na wode nam ebi bɛso so onfa onua bi ɛho asɛm nhyia wakoma mu yei untu anamo biara etie Nyankopɔn hyehyɛye utrimu nyeden awudie ni utrimu fenchem na odi frɛ Nyankopɔn de a ene obɛgye wo so ene na wati obɛgye wo so na mmomwa de ho to nsaniani na hwe baabi a wo ne nam ene anamo bi a wutuo suban bi a wo dan na di wa adwumani mu wo wompata mu ho wo wukuro mu ho no mo na wo bia bo wudin yi ene ɛbɛyɛ den sɛ Nyankopɔn ba wo ba ifra wa frani obɛgye wo so sanse wa kyerɛ wo de yɛ ansa na watimi ne wadi ahyiamu wa kyerɛ wo de yɛ sɛ maka de yɛ akyerɛ mo nipa ba atuwe kura de na kyerɛ sɛ nkanya din po aisa ko trɛ nsɔre ne ama wapɔ yei frase yɛ ho adwuma no pai osi dware ma wo hu mfi ne si wo ntade enye sɛ okosi sa ntade ndi abegu abontene na wodi agu nsuom na wodi samana to so asie hu asɛm na wɔka na de opɛso ɔkyerɛ wa no pai ni sɛ anamo bi a wutu a ene nyamesom no anase Nyankopɔn hyehyɛye ɛbɔ abira no ɛne wɔka kyerɛ wo sɛ yehu adwuma twe hu firi hu dwane firi bɔne ne ho na sɛnyɛ saade a ɛne ne yɛ frɛ no kwa tie nei obi afrɛ Nyankopɔn kyerɛ sɛ da bia da mpaebɔ twam di sɛ wante sɛ asɔfo bi apia ha ne waduru hɔ nanso so ne nyina chi haw no da so no ye haw no da so no die ntie Nyankopɔn kyekyɛ wasɔre a wo kyekyɛ ye adom no nhyira no enso wo so no wankasa no tenase anopai fa kunya ne tena so na wo de pa hwehwɛ ye na fa ho tum na wankasa hwɛ ho na busa ho nsɛmisa sɛ adan nti na awurade sɔre a wo sɔre na wo kyekyɛ nhyira yi meme de mensan kaayɛ ye na sha sɛ wo kaka wadwene mu na hwɛ sɛ wadwene no emuti ana wakoma mu no sɛ na mutie sɛ muntede a na ne anopa yi kafra esan sɛ awurade na watwi mu a waka kyerɛ yɛ sɛ wo sɔre na obehu yɛ mɔbɔ na wahyira yɛ no menji ni sɛ betimi asonso san sɛ wutiri mu tum wakoma mu esum enya asɛm ketwa na esum ne han so de wɔ se eni twaka tie be yɛ den sɛ awurade betimi abɛsra wo ɛbɛyɛ den anopa yi yɛ wo ho aduro wankasa mepɛsɛ wankasa hwɛ wabra boni mu na wafiri aseɛ sɛ wodi wo ho nkɔmmɔ ɛsiane sɛ sɛ yɛbɛtumi ne Nyankopɔn adi ahyiamu no ɛwɔ nhyehyɛeɛ so wobɛtumi aba bɛsra wo no ɛwɔ nhyehyɛeɛ
eti me ka kire wo se sadia so obi fra wo se o ene me ba be sra wo dofo bi fra se me ba be sra wa wo si bi asiesie wo ho e de twen no saa bebepe ne e wo se wo siesie wo se wo twen awurade na watwi mu e wo se wo siesie wo se wo twen awurade busubi mu siesie wo to welcome God. So what see as yes I betumi aboa wankasa ene ye wunhyira no ampa aben ene ye wunhyira na ben na wonsa beka anopai de oba de Nyankopɔn ese maakye badwakuo ne wonkyenie sansa na watwi mu no ana waka kyerɛ maakye badwakuo ni sɛ yɛnka nkyerɛ wo otieni no sɛ wasɔre na wo ba behu mmɔbɔ etu obehu ye mmɔbɔ no anamon a wasi yetuo ansa na yetimi agye no awa atu no aba yɛn sra ban mu no ɛne egusu a yedi mu nkɔmɔ no nti ene wɔse approaching God requires consecration. Nyankopɔn hu ye mmɔbɔ na enkekawa biara akeka ye nakoma mu edidi ye tirimu edem ama sabisabi mpraduasa ye ho enti wonani so nti no ebeye den se sori a wasori wo betimi enso aba ye nsra ba mu ono wo hu ye mmɔbɔ na ye ntintim ye mu bi wa ya na nye ye pɛ ye mu bi wo no ma oh ye kosenka ye beti ye ho afiri sa ne ma ni nyina ho na so ya na ye den enti anope ye sro bo ade se wo ma ne ho konkon no mese ye ma na ense ye den na ye ntumi nyina ne ye ni sa nneoma nyina so ye enye ye pɛ ye mu bi wo no ma ya ko a ye se ye ba mu kura ye bu na so anope yi de mesra ne se obo ade Nyankopɔn ma ne ho konkon no eni kan mese ye ma emese ye den na yentimi ti ya ho firi saa niema kekawa ne ho ne ya ho ntimi ente se de be ya sori a wasori a wo ba be hira yi wonja ye mu na obema yeso yensa aka ye de anopai Nyankopɔn nya yadom na wonte nanim emfa nkyere yen na wonhye ye den na afi twanya ye twan nan wo me ye ntwan no wokwa ye beboa ye ho na yenim se ya boa ye ho so die oni ye bedi ahia mu. Amen. You wrote me off, but God called me in. I may be down, so yes, I am a man. Meaning, I'm not in a deal. Or come away, Miss Rodonha. Enti ye ko ne akwakofa agudie mu ensem no e de asomo na afi ye wi a ya sabe si nkonya beto aso e de amawu na bibibia nso so akọ kama anope de bibibia hihye ei na wo de wo ba ase de wo kokọ to you enkrata bebre sei chama na pom bibia boko again bibia de daye so daye so ben way no na say yeah ya say ya komra o de ya komra why ena no pay adeshiman ba Ghana mamba ye mamunyina akwaba asan de aba ahenkan 93.3 so yatena si agudie mu nsem na yedi Asia omidin Joshua Kwabena Jenim Yosef Ejiru betene kan Benito Maule na afi Raymond Ashete Rats enso production na no pena bibia enso akokama ede ama yatena si de evidence based sports presentation na yedi Asia ye ka kirewa na afi yamawotie ensem no mankasa na bibia nso akoye ede ama me emfasida ema Afrakuma Community Hospital ena no pay se wasori na nyoma nkoye obodi nim wa otin kan se anyaro bi hyehye ho wakon ho anom ho aduro se anyaro emfiri so dade a kona kopiem ewo ye Afrakuma Community Hospital na afi yehwe na anyaro nyina no yentu ase ntempa so emfa ema obepiem akachi a ye OPD lab theater
labor ward ne children's ward nyina no ebi ɛwɔ ɛyɛ Afrakuma Community Hospital yɛwɔ Amasama Stadium Road Ga West municipality ne mu ɔnom ɛna obohu yɛn sɛ ɛtwɔn na ɛtete wɔ a brɛ yɛ doctor onim atwu ya otwɔn no obeyi ne one time ɛde ama wɔ hɔ bia ɛnso ɛmbɛ kyerɛ bio number ne enie somgye na phone endi enkomo 0597 005963 0597 005963 na one Afrakuma Community Hospital enso edi enkomo na bibia akọ kama edi amount afe odi media networks ase yewo odi Audi Electronics na obepiem a na se we no yaba edi ama ne market women yaba edi ama Centress yaba de ma tailor for afe teacher for nsori nkokuo anase ne ankrankran na eneyi ope eye home appliance enso ato ayusu ofie dia ukopie mu eye Audi Electronics ye ma bi no ato wa bra ne bon all form na bibia enso akọ kama edi amount ebi odin television na wopato TV no size biabi na fe brand no lonu chioma Nasco any TCL ebi ewo eye ODI Electronics afe air condition yedi bi aba lonu chioma fridge tabletop bi na open double door and I say deep freezer in a nei open se auto eyusua ni nyina no kopiem ewo eye ODI Electronics na yemboa enso o sa ekwan no eso washing machine yedi bi aba rice cooker ne blender ebuso sanso na ceiling fan ebi ho electric iron microwave die na se yenka ewo OD Electronics akachi tutumika na koju die na bibia enko kama enfa ema asem dane se oba na the TV ni sika no AC ni sika no fridge ni sika no unkita ni nyina ye die yesefa half bra o de half bar ene ye de TV ni ema na da kofi uyusuo no na the 3 month enso etua na bibia enko kama edi amount de chen se oba kai shanenso na fa Ghana card enso bra na bibia enko ye enfa ema o free number is 05395 00514 05395 00514 na oni ODI Electronics enso edi enkomo na bibia akoyie edi amount Festus Enterprise enso sebra na Festus Enterprise ubepim wakachi a promotion on enso ayadia egusu a ekoso your multi TV your DSTV your Canal Plus your HD Plus your Star Times nyina no decoders a nurse yetonton ewo aye Festus Enterprise eno ntinefo ni chema akachi na febeji bi na hwe na bibia nkoye emfa ema onum se enche na Ghana Premier League no enso chase afe English Italian na afe Spanish La Liga French League eni nyina no ye de nyina enso achase uni di kore papa unya bi no ahwe na bibia nso akoye edamano ntin wuremu awa Festus Enterprise na afe kona koju de bibia nko kama emfa ema television ebi ho brand bia bi ni size bia bi obonya bi ato fridge guide afe aye do nchima TV guide nso no ye di bi aba TV antennas ebi TV wall mount size bia obonya bi enso ato ayusu ewo aye Festus Enterprise akache afe satellite dishes ebi aba TV na afe decoder remote ebi ebi TV na se decoder remote na asaya na sayira for asembeda ye ma bi no ato ani bo no fom na bibia nso akoye edi amount decoder stands yetunton bi enya no nko a yetunton AC afe air condition bracket nso no ya de bi aba CCTV cameras ebi ebuso ewo aye Festus akachi ye fixe amount na bibia wo bia no se wadwumam se wo fie se wo office se ya wasore se nei aye wo hospital se ye wo school no bibia tibia no onso wafa amonitania ekoso na bibia nso akoye edi amount se koban se wo no installation no na odwen ho a ye de asi yiwani Festus ene your professional installers on be installe ene o machine edi amawa bibia enso ensi akire bio Festus Enterprise yene Mkopa Ghana enso akonakra na ama ye the original Samsung phones enso free the here ne se make initial deposit na fe the phone mawa o de 4 to 6 months enso atua na bibia enso akokama edi amount kana no se oba for Ghana card enso eka ho bra na bibia enkoye enfama ye nyina wo hwe achi akwan ya Festus Enterprise yani ochimosi sport no na ebo nhwanim ye bemebi a shell filling station ewo na uduro na tutuani bonsenei MTN color building bi ahonom ase ahonom ano we Festus Enterprise na fi waba na onye enso abedi ensawoso abai enie somje na fi oni Mr Festus ankasa endi enkomo 0244 515849 0244 515849 and 0269
305-785 0269 305-785 now ne Festus Enterprise enso akasa na bibia akoye edam wo mu enu akwa na no pay omoso asena na no pay eda gudie mu nsem ehia o kasafidi eso Enano pension semina se enso emfemfe Black Princess aso ye odani eremanya kopon aduma na se enchibia na work up no etodwa we eye mana fam e mana omo enyamfinhia emro eye duunu ba ko kwananim no omba akopie mu na fe bia koye ede amom na Ghana nem no enso ya kopie mu work up na se yakokohwe bia ebe koye enso ade amana odani eremu na se Black Princess aso ye no reporter todwa ene se enenya kopon aduma omo bo eye game ba ko a omo de prepare mo ho na Fabian so akoyi papa e de amom no omni Mexico ene so omdi game no eboni enanumre ya ene so omdi prepare mo na tournament papa no akasa ba hia se Nyankopon adoma August 31st ene se tournament no enso e hia se Ghana yene Australia Asia kan de di kan kra afewi Japan enso ho ene fe New Zealand ne ben for the tudwa se ene Mexico ebo nya fe de prepare ho. Chema na se nyoma ekoye ede amayen Ghana obopiem o eye emabo mu a na se bibia enso ekoye ede mayen enu ntino ayade a Ghana fo nyina enfam support na afi aya do nchema spirit kese pa enter a place na chi na afi work up mu koi bibia enkoye enfama yentie ensema papa ne din enso de bobie aya edijaye ma team ne bo mo homo de enta omochi na omo kupeja Ghana flag e wo wiase nyina ho se de be yo mbebo mo homode na ate o my Ghana anim enam so sa na ma tourist people man 14 be bans na gasa ha na mtini gasa mtimi hwa ya bi ha na e boy homode na ema omo munim Ghana kora ehunu wiase nyina ma omo tutime bakora so ye mra me hwe o my Ghana na kora ne nyina ba ne nyina yesika omo betwa ticket omo beto bibi omo beda baby ni nyina aboa ene ye friend sports tourism we and so aye nurse Ministry of Youth and Sports deputy Obobie Opoku ne nkomo na ode ejaye no Nimremu e Kumase Asante Koroko enso aso na se reporter todwa ene se Endra omne biere Go Stars edubani e wo Cape Coast Sports Stadium geni ko na wie no na se Kumase Asante Koroko achi biere Go Stars abona kada ba ko a omo antumi ante na omo si next game obobiem no omne Hwahwa United ene se ede eboni aprepare mu yie na from the Ghana Premier League enche bia na se esha se na Endra after the game no ene se Brant Osina kan ede ma biere Go Stars na se head coach ede ma biere Go Stars perform eye from Manso ede nkomo akra enso edi ejaye na odani edi rug game no mu a enro di nkugo makumase Asante Koroko eche ne bone kan ba ko dumiante o si game ni de na no den nanso ohese de kotokofo eye na esa bom ye papa mo de prepare mu yie na ndem damani eram bibia ni na fama kotwa preseason so de atwen Ghana Premier League no back to the and then you bring your final friendly game and then get ready for the league proper. Being very successful because we come winning I think 6 or 7 games and against Kotoko we lose 1-0 but the game is I think there are a lot of positives in the game so never the Ghana win and not and we'll work on them but I think the game is a very good game. We commander say head coach ma biane Go Star friend from Palman so edijai na wie nansiwa na brantia and so ede kasaka kradani Romana Sabrantia ya friend Ronald from Pon and so esena kan ma biane Go Star boboku no wase enra omisom di gugo de na so e friendly gamer na so de prepare mo ho enitia ma shada nko game nim se bia mo kobọ kekra bi mo bia kwa kopra no mo na ede prepare mo ho enra omunya a nice game.
We have few new players and a couple of old players. That's a very good size for both clubs. Once I hear pre-season, I hear more season in the one can say, oh, baby, they are grow park in the same say, Jumanania starts no 80. I'm the count the best starting pre-season and one of the room into the league proper. It's now the Canadian Genebia was yes, be boy pretty near that. Now, a very competitive set, be a contestant and it's a both class. We and so I am Commander Sabranto Sinakai, Edma Biani Gusta Sabrante and Ronald Frimpong at the Ajay. Yeguso Ejina Moa Nessa Yaka class preparation towards the league, you know. Onumiso do nichemu or Ghana Hanama, 2 clubs or Ghana no Kopiemo or CAF competitions are Omo Kunkude and Suewum, that is the CAF Champions League. Nafi CAF Confederations Cup, no. Not only Chema CAF Confederations Cup, no. Second league, no. And so Ebaso Yawundi, Amadu Hijo Stadium, Honum, and Ajumadion Ebaso Elite Sports. Omufi Child, Wamo, any in Swatiman Football Club, the Ebony, Nurse Saturday, 24th August. 3 o'clock na sa juma die no enso eba so ewa Cameroon na de tense ref and penifo abondin se onko gym endi game bibia so enko ye no papa ye fen Lebaran Martin Mokati ono no ofi Lesotho okogym center referee edi game ma bibia enso akoye assistant one no Moses Mapoho ono so no ayade ono ba serve as assistant one na fe 2 no enso eba call dia ma brantia ye fen Caesar Schwan ono so no ayade na assistant line 1 no na assistant line 2 no call dia man David Molese ono so eba serve as 4th official afi CAF Champions League no second game no enso eba so first league no ida Samates Euremu Victoria United Cameroon akati ko twa mekanim bakwa o team anti second league no enso eba so Ghana Accra Sports Stadium na Jumadie no enso eba so the chance no miensa na sa game no enso eba so 25th August na do nchima Henok na se Tasfikil ono no ofi Electrolia ono be ginemu enso edisa game no na fe Sarik Samuel ono be serve as assistant line 1 line 2 no Ebako Adi Ama Abdul Salad Hamed on the best service as line 2 Nafi Musie Bayan on also as at 4th official Wemo ne official so mbejinemo Nafi CAF Confederations Cup Nafi CAF Champions League Bobokua ye fen Samates womuni nso atema edi eboni no omahwe edi kamana bibia so akoye edi amaye Champions of Champions na enso ebaso na no 31st August Saturday takwa na boso stadium hodom no na Jumadien ebaso Samates Wamo any insuatamana di ebony Ghana Noji League na fi Noji M10 FA Cup no omde rentam so ahwe no Champions of Champions ankasa na bibia enso akoye edi ama 31st August 6 p.m. Takwa na Boso Park na so no na sa Jumadi no enso etofom yenani enwremu elbrekum Chelsea boboko no mu na ni komo enso foma na se team president no pa no amofa Jantoa na amofa ade no komo akra enso de agya enano pay waso dani enwremu Ghana Premier League ni mu a na se emu adin ye papa efse teams awodo no edin so menye skade abom ho bra ana so menye skade tuotom plesika eni ti obia duru de anke behia sa ban no enso de no ho bagim na fe waboa na niam atumi akoye ama teams awodo a omusi akan Ghana Premier League ni mu no omenye sika enso abom ho ban. They lack a lot of infrastructure. There's no sponsorship, and premier clubs no brepa. Nti idea may seriously say give him headline sponsorship for other teams. And then I had drink. Nti ama competition no amount for a board no. And I team no so no. A carding young cracker. So the best say aban so meboa. More GF na yenya sponsorship from other clubs. Running football in Ghana very very difficult. A whole season you need not less than $200,000 to play a whole season in Ghana here. But we need a time. 500,000 for you. And they one to me and Tom player for the whole season, was spending $200,000. It's not even worth it. So very, very difficult. Yeah, brepa and young crowd grow. We commanders President Edma Brekum Chelsea Buboko no pa fa na mofa Jantoa enso de agya. Amofa kasa wie no na formal Eduana Stars former Wafa former Accra to folk defensive midfielder ni din the Caleb Amankwa me no ka say the Osina kan Ethiopian League ni mu Edema club ye fen Nedbank FC
ɔhɔ na name no kase de Caleb Amankwa enso edi pa ɛhɔnom na ɔmo yɛ team a ɔmo nya promotion from the lower division ekopie mu or the first division a ne ɛkɔ ɛwɔ Ethiopia no yɛwie league no na ɔma league no enso de som na so na yɛade abrante fo ne Caleb Amankwa be piem Ghana ene bopin ebisan sɛ wono Ghana league no wasi akan wom wosan so esi akan ɛwɔ Ethiopian league no mu na sa leagues menu yi na ɛden pa ɔse Obobo Ghana, Abobo Ethiopia. Nanso Ethiopia league in the Okoi no say Ethiopia league no competitive emu den pa esen Ghana de no. Caleb Amankwa nkomo ni Ethiopia league the bet make say more things because so teams play referees the matches no referees are amodi CAF confederation matches and Champions League matches. Then hono CCBN obo match ayero ho ne bonehye so at say then discipline su wom udum na opira obi kwase atwa ho be kire betima and obi abe 3 to 4 matches omba inside BM and you know me jide say tough because from third division to premier na have premier for no more than no kola na struggle show mo na team say easy we Caleb Amankwa ne komo no offense on me koso bisan say facilities pitches bobo wo so ne stadiums awodo a ebo wo so Ghana any Ethiopia no so no sai na esi etie no so ne Caleb Amankwa echiechire mu ne papa any na bobo wo so a de on say the way isi bo a whole league no yakoye say mfane say Kumasi ne wa teams ni nyina wo Kumasi ye bo no Kumasi Sports Stadium e bia be 5 matches near breaky near corner another city into omo pitches no good so omo hwe so ye emema matches no so ye dey etimi ye fe so to hwe pitches ni bia otimi say pitches bi wo a so ye kama pa enti no atize no so boa ema league no ye dey ye kama because unko bi home mo nyina mo bo ba bi fa kon so on TSC bi enim because on say hono like Chrome ho na nkasa no as things say ntokantokwa ne ade wo ho be brain tina things say santina my dey ami abono city yeah na Caleb Amankwa owie na ebisan se ewiase nyina ade baako a ehia se nyankopon furu no ma eska na unu usiakan ewo Ghana Premier League no asanso usiakan ewo Ethiopia League ni mu na amofa Joantoa eka se sikasem ho akwatwe enso Ghana obo hatful kakra now obo Nedbank FC ewo Ethiopia sikasem no se ne sitie ewo Ethiopia League ni mu sikasem de metma se Ethiopia de be brechen Ghana tikami free anko Ethiopia se Ghana ya kamenko because omo ho no omo ntukwan kromo for omo ntukwan omo ball league no omo kromo na omo nya omo sika ye foreigners na wo no so no ye compare hosika no to hasika na ye so ye boy because e high chain Ghana and always be ebeka ho and I say be ebebo ho WhatsApp be for Friday asako ke sika wo Ghana ke ntukwan because Ethiopia players no one Ethiopia player obo Europe da omo ye micro amount doso ati say omo ye 2 as a 3 omo nyina league no omo na ebo na omo national team no so no omo na ere ebo so enti no omo ye okay ti say sika wa ha Ghana player be na betukwan obi antukwan obi abe wa ha ere abo amani kurum so on the match on I think say sana o say Martins and Penfo no players no this time no so omo ma manage no mo tena abo so wo key player na wo jama ne kwa faso be ne wo one supporter na one obehye no so at say nti o say omutimi ema players ni ska no mu stay no mu bobo no yede edema omo we former defensive midfielder Edema Accra Hearts football ko no Caleb Amankwa ne nkomo no de jaye no Hatofokwa ene ejina mprempram no kase odani enso ewra wana sama kopiemu Togo amase bia ekoye edmom ye papa enra ene som kopiemu Lumbe Togo asia preparation no enso ekoso na matumi akoye edmom no so mo community players makuma kwa biasa bako ene se ebu amakatem enso kopiemu Lumba amkwakwa se preseason no bibia betumi akoye edmom branch fan Hamza Isa Ekobi kwabena boaten ekoye Mauli Wayo enso ekoye wemnina new players hatofokfo enso assign samwa what in a free year and a free Kasim Sise, Omina a place ahodoa, Nessa Omodamani, and so Eddie Remu Olumbe, Amaniama Ekoye Papa, and so Eddie Amamon, so Motoniama, Senya Coupon Ayaduma, Omet me Abo Gimbako, Omane Aye Asko di Kara for SSA game. Now if Amabona prepare more, they be a Koye Eddie Amaman, son of Boketim, as I saw Pimu El Ghana.
we na se eno no ensem afifie eba ye konkofo nkroso na fei na se nkofo nkroso nsem ne de abeja ye nhya se mfimfiri Manchester United bobo konum na eba se United abrante fan Manuel Ugarte osinakan enso edema PSG bobo kono na eba se abrante no PSG for say 51 million pounds the United de bombeja abrante no e de mo United so saska no ma wen so muntua na eba se sisia de se United omo ya tiase se abrante fan Manuel Ugarte no 51 million pounds ombetua na for Musa Cabrante fan Manuel Ugarte. Reporter Atodwa and say Nottingham Forest and Arsenal eguzu edin komesia nkontwetwe no akwasuru ye papa na Brante fan no edin ketia ukopiem awasana onyabi enso ebo ka evet mu ebo na ukopiem kwara se Gabriel Susu no ade na etete bench dinya ade obenya bia bonansen a ene tomne no edin komesia de akona nim ye pa 30 million pounds Arsenal for say Nottingham Forest fontua na Brante no kosia kamfamom. Barcelona sister Brante fan Jadon Sancho sinakan edema Manchester United no omo hwa abrante ni din a na se omo hia no alternative edema abrante a ye fan Fernando Chesa na eban se Barca was abrante de ne ball no bondi omnya na nkomo pepa na so ni salary ni sika obegye no omo ntimi ntua. Now Danny Ewremu ewo Chelsea aso ya reporter to Jonas Abrante fan Raheem Sterling de sisi a coach akache nya de a obenya akanse ni bia bo edema Chelsea bubuku no eni nti omu na ketem kupa bia nkosi akan na bia enkoye enfama na report ni to dwa no de aba anese Aston Villa for atwomti ena Abrante no edi nkomo visual so ntu kwan ko bia obeso si akan ewo EPO ni mu a eni nti Chelsea enso ene Aston Villa egusu di nkomo sa Abrante fan Raheem Sterling abakosi akan de amom enra na Abrante fan Conor Gallagher oni Abrante ni din de Julian Alvarez omnya no musi akan ewo EPO ba ko bo game de Man City ba ko nso bo ni game de ma eye bobo ko fan Chelsea na ne yimi no ka say de Atletico Madrid asan two players so nyina enra no mo po amontuma bibia nso ekoye de ma Atletico bobo ko no Arsenal so a reporter to the NSS stone amose amabamu muye Abrante fan Mikel Merino opiemu o Spain in patem dia na Abrante no body mono eso ni papa no muguso ene ne di nkomo amode pema na why na so de atodwa NSS mo Tom Akwala kuma fan Charlie Patino ene no amaboku fan Deportivo La Coruña o Spain no munya ska kra na fe amasoso ene kofa Abrante fan Mikel Merino abepemu Arsenal kachi Napoli sa Abrante fan din ede Romelu Lukaku no ade omuhia Abrante no enu ntine ene omo directors A2 from Italy kopiem or London England na from ni Chelsea kodin komo ahwe so omo sabeka Abrante efen Lukaku na beginem asiakan enso edema Serie A sa de efen Napoli na omo som do mo jide sa Abrante efen Lukaku ebepiemu awa Napoli game no bobo aboni ye pa edema Napoli vise oni ne former coach efen Antonio Conte ene ebehia abobo adwuma. Manchester United aso a reporter to Johannes Omana matrifoni na enso epepra eniti si aminu kase de omguso omonenam amope player akwesi akan de Manchester United boku no na reporter to dwa enese Chelsea ni Abrante fan bench wo omo ono no mani enso kwa wie so a omguso ene Chelsea edi nkomo ebiso no akasa Chelsea no onyabi mbo eniti reporter to dwa enese Abrante fan bench wo no se bia to na kwam de obade ne akwesi akan ede Manchester United boku Manchester City Abrante fan Julian Alvarez omaton na dem Atletico Madrid na ne eban se prempen de omuhia aye potential replacement na boboku anase coach a ye fan Josep Pep Guardiola dada na ni oso akopiemu e Celtic Abrante ho na se din e de aye Kaigo aye Fahushi na ne eban se Pep Guardiola se Abrante ne bono ni mbo too much last season 73 goals in 135 games there eso ni pa be jim si akan e de ma aye boboku fan City Japanese no obehye more goals e de ama City boboku no yeah. Alright, okay. No license so say oh yeah sorry we are seeing na fan born in cheno 200 meters no mokoye no yeah once no see when ya 100 meters in don no g but 200 meters no I'm so odi second and yeah odi third oji bronze no o say we are seeing na fan born in cheno e we say na when ya covid and odi third no hagi nkofo the covid na asa nkofo bebre oh Olympic games as in ode ne covid ni bi esa wo no fa ne bone che ne enyo no a emse ne ni Nigeria so nti a ode sa no wu ya enti we sema na se ni realize ene so aka ede actually we asi nyina na se bibia so eko kama ede ye gina so na de nsem na sia na fe eye adwempan ne Kofi Mensa enso atoa so ama midin Joshua Kwabene Jenim Yosef Ajuti nenka we mo na sheteru atene Benito Mauli enso eproduce show no ene anope ye disia na fe adwempan ne Kofi Mensa the unquenchable Francis kan din o touch committee manondu
ebebo. Say, there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. 93.3 Achimabo, the best in the East. Ouch! They spit on my face, so they block our way, so yo. Yeah, me na shira, na shio. Me say what jema mia, me say me jema o. Yeah, me na shira, na shio. Me say what jema mia, me say me jema o. Me didn't na buy a cigar. Don't you want to know what I'm saying? But to me, I'm tougher than a battery. Couldn't my motor in my fashion, and then I'm from Ramesh. I'm on your man, baby, I'm a through your see you and then. Yamina Shira, she Asida Kasia Enko Enfama Joshua Kwabna Ajenim Joseph Ejiri AJ Ben Mauli Ena Afi Asite Rat no Eno eye agudiemu akonfo no na omabekom enti the sports team no ya the one must say
enti da so sinkonya so ohwe eye akyere bre na abo anopa no so apa ho sima no aduanan na wonim se electoral commission wabie eye na promo di ato no ma one more ehwe ni musom be prema mpanyini di bre ene afen so so mra se bedwafie akonya no one more epic forms no we are word ye wabie tumu basana bosom ni de toso mienu etuoma kosi ebobosom ni de toso dumiensa from August 2nd to September 13th. Enti amafo so gusu amo peke forms na nya asem keto akra. Na one thing is independent candidate no. Maku dun kono ena o makọ peke wa mo forms o. 19 independent candidates. Okay, so I'm a mayor candidate to me aspirant. And she said, I'm go through the process and that's I'm qualified. Yeah. Then 2024, no ballot people no go say independent candidate Marco. Ayedun kono. Amanyokon kan no kran so de maye. Enti omugusu omo enso so ehwe se forms na amafo be peke enti wo candidate nko fa ne dia aka che no se omugusu one more pick forms na ti on kan no nkofa ne dio ansa na ka akire so pick wi a ho nsehya no nyasem tetwa wasa wo ye endorsement bi ene de ka ho a na mama share some of the messages amafo are dropping on the comment section ewo yen Facebook ho no man na menyin free wa me wi amede oda tintino enso de atoa so de amawo na ya bie kwan mu ama agudie mu akonfo no mababa bekom na NDC fo kire se wo mo de anya de se sa asumdwe anubua no wonu banum bio wa mo de ehihye maako be sensia na de ato wonom se sempanfo anhwe na sa eye ehihye no wo mandi so a eno omo so omo nkotra se ye nyina de 7% ase apama se afimpini ne aduonu na abatro no ebekọ asumdwe so anase sankọ asumdwe so asabio de besi bia no momfre ye ne meyi nsama no na manfo chem se the SDC for kan no omo wo case ebi so kire se o ye mo na di no ke yamani ni nko na ye nhwe de aka ne ma ho ban no so hwe de ye na anya o ya ye nya o fa ye enti ahun komodi de agusu akokọ okoso anya asem ketwa na Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia aye Franketuni de ma the New Patriotic Party a crowd aso we poye mantamu eno kopie mu e wo fonse ayerebi abato mpesua so obabo awrem wo eye na other eye constituencies ahodo aka no na wonu mu kire mu sanya kopon ya adoma osana bosom de to so aduonu enum Dr. Bawumia ba hwe so ne nsam twerefo bedi ahyiamu Allah gege obi se boboba enti wonu so obe engage media no na wasise
was some mutimi mo email we email you mo we send a message the mom through email na wam so I go through ahwasampa asuma sia na obenti on so be adwumadi na sibiti eno no se no and no say no it is possible at bawomia.com and now what day request and also befa and the media houses now more interest no mo beti me and so a follow process no na aboa mo na krachi nyumu ya so mo da so tutu o sorry for na dia boso anya asem ketwa makuma ni nyina wo moto sofu ba ko ikoto ne dia ono konya asem yi wono si we na okoto ya nyumu we na okoto ye no na onya asem no na Facebook no Ishiraba Aneka ewo eye chairman constituency wade ne de aba na no pay campaign wo ye KK so wa eye America Town Kenke House kaswa no so de atum ye boa prince ni o wasere do na friend superstar onu butu eye tanoso Star Junction wasantemantemu Francis eso kaswa odne de atum Nana Ekwiamu Abuaten a report wa ha Sanso na Justice Wakaswa also a report Shama Ba Edna enso a report ko Mensa Plateau Afei Adumazi Al-Hassan enso de de aba teacher constitution hwemo ase Master Planner Junior Kentampo also de de atum Eja campaign na ja ekoso enti usu betimi de odi ade abana afei akenkan de amawo kama na mamemfa eya odachi ntino emfa ema wai na afei no yanto aso emfa ma eno eye obramu afutuo sade be ya usu betimi ada ho so na wahu sade wo hye ontotwe ede afa na wabra bono ensuade hu no eno so etimi abamu ede amawo na ene odachi ntino ose odachi nti okay odachi nti no oseme kan kire wo se anopai never think it can't happen to you enya wadwen se de atu nua no entimi nto da enu nti no unsua de mfiri de atu no mu yei unua no ekwan ya efa so na adwuma firi ne nsa no unim ni nyina na so wadwen se ono na ato no ono na sabisabi mpraduasa wantoto ne nneoma yie enti na ato no na wo de entimi nto da bi onua wo sere ho so kwato sesabio obi abadwe ehia sa kwode beka kire o se mensa nsuo nsi wo de ahu obɔ modern temapo ben na kotom yei sanse betumi ato enti de ato unua no haw na wanamuo no ebetumi ato nti sua bibi fafiri mu se de beya se empo etoa obehunu kwan a obetumi enso agina enti wo se never think it can't happen to you odachi nti sansa abrabo aye boyi no bibia timisi yei bibia timisi ti dia to nua bia no ebia wonua yin sebisebi mpredua sana kakra ofie anaso wadamfo yi kakra ofie nti onu ni sei gaga no na ye ne de ene nipa wadan no ni ho wonhu se de wo bre no
Ti saa na wo so ebia na so bi wo fie yei na gagai kokoti akakabe nsam ya wo de so maame no papa na sebi mpredua so mabere no manya na so abeto na wodi bie ebia wo kyena bi no omususu ni ho enti de ato nua no sua bibi firi mu na betimi ato betimi ato on se wadanfo be ya wade ya okoye se de ni kunu tete no ne adeade ebetimi asi ebetimi ato ebia na ya asem kakra bi na ba yo obana no pa kakra bi ene ne yo ye enti ususua bibi firi mu hwe se de sebi mpraduasa wonu kunu be kasa se wahu ani de ne obuo na de ama no eno ne friends wasua bibi de afiri wadanfo ne de animu na atimi aboa na so atimi atoto nneoma enso so eyie eti de ato nua bia no hwe gadini onua yi se wahu ne dwai odisika se mu ahye enti wabo apini da abusa ne se na dwa we no ye ne dan na sika ne timi hye saa na wa kyerɛkyerɛw ye wa kyerɛkyerɛw wa no aboa ma osusu hunu sɛ de obetutu anamon de afa enti ya ben obi abrabom wadi nkukuo epen eti na dane de nyina no eya ne ye pen nkrofo a sebi mpraduasa abrabo no wo ma hunu suda na ya be wo mo ne agya de suade de afiri wo mo nkyɛn esanse anim sɛ bibia so betimi asi de to no na bi betimi ato yen na de de ne sɛ to na sɛ wo no wate pen na wo fa eya de suade afiri mu a emma ne nya nwanwa pii so anwo ade bi won ma esia ewo wabrabom a enya nwanwa asɛ wokura no wasia bi pen on wetimi ya sɛ ade we asɛ ade we mama hu pen asɛ ade we to me saa na ya na ye o da bi wo sua ade afiri obi die mu eti anu no saa na enso anu no eye easy obetimi aso anu ntem to sɛ anopai ye mo amane sɛ never think man nwene da said the atu nua no entimi nto ebetimi ato enti hwane de no so na sua de afrim said the beya eto a ebia nua no kwato no ntimi anyina okwahye no wakonfo wabre ye wagene nkwa afri ni nsam ana chese isi na bra boya pasa etu sua bibi frim a eboa ma wo no eto a wutimi gina anopai never think it can't happen to you. Betimi ato. Betimi ato ntia ya suade efri enkrofo amane hunu enso so emu anopai wodachi nti. Wodachi nti. Mo ntia no enso so enono wodachi nti enono yekọ na yakofa eye de bonkata hodo na badwa so no so e de atoa so e de amawo na anapa ma me musa wo se wodan na opese wusie no wabomode ama onsa aka aya adansie ne ho nneoma nyina no onsa aka wi ana yei afi na wo kwa akoto hu ene ma me nkyerɛ baabi a ye honom de wo kwa a ɛyɛ aboafuo mu pa ai ye kɔ ɛyɛ F in Cancer Roofing Company ahwɛyɛ ɛhɔ ne ye kɔ ɛhɔ de ɛyɛ adansie ho nneoma nko a ɛna wɔtɔn na ɛyɛ ɛdansie no mfitiaseɛ kɔpem na wieyɛ ɛho nneoma nko a na kyerɛ wɔtɔn ɛwɔ n'ahwɛyɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛno nti wɔsɛ mimusa sɛ roofing sheet na wo pɛ bi ɔhu okay roofing sheet no type bi a wo pɛ bi a aluminium no ɛna wo pɛ obi wɔ hɔ mepaakyɛw alozinc no na wo pɛ obi wɔ hɔ sanso na colored roofing sheet na wo pɛ wɔsɛ menka nkyɛw sɛ ebi wɔ hɔ rubber roofing sheet na wo pɛ ebi ɛwɔ hɔ no mu onua na size bɛɛ na wo pɛ yei 0.3 mm 0.4 mm 0.5 mm anaasɛ 0.6 mm ɛna wo pɛ IDT
ɛne IBR ne nyinaa no wɔsɛ menka nkyerɛ sɛ ebi ɛso ɛwɔ hɔ no ma ɛnya asɛm ketewa self lock no ne nyinaa ɛyɛ roofing sheet ne bi a mepatɔ ɔsɛ ɔtɔn a menka kyerɛ sɛ bɔmmɔden na ɛyɛ anɔpa yi fa w'ani ɛnso ɛkyerɛ mu ɛwɔ n'asoɛyɛ na ɛbɛgye bi ɛfa ɛfiri na ne boɔfo ɛti ne yɛkamfo de ama ɛna nneɛma nso yɛ papa ɛti wotɔ a ɛyɛ adeɛ sɛ suro biara ɛnso ɛni akyire nnadoa no na wɔpɛ wɔse menka nkyerɛ sɛ bɔmmɔden na ɛbra n'asoɛyɛ na ɛbɛgye bi ɛnso ɛfa firi wɔwɔ nadoa no deɛ ɛgya yɛwɔ ahyɛnsodeɛ wɔ ho colored nails no obi nso wɔ hɔ wire nails no nso so ebi wɔ hɔ wɔpɛ 6 inches 5 inches anaa ɛsɛ ɛyɛ 3 inches 1.5 2 ne nyinaa no ɔkɔ n'aso ɛyɛ a wɔn nsa betumi nso so aka bi na ɔsɛ menka nkyɛw sɛ wɔsi dan no na wɔabɔ so awie no wohia ɛyɛ ɛpono yei deɛ ɛno ɛda no a nipa dasani bia ntumi emu ani ɛno nti wabɔ mmɔden atumi abɔ awura mu a wɔ bi man so turkey ɛna wɔkɔɔyɛ wakɔ akɔfa ɛyɛ metal doors ne bi ɛde aba ɛna afei koraa no wɔde bi nso afiri China ɛde aba Germany soso wɔ bowura hɔ kɔfa bi ɛde baayɛ a kyerɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa wo deɛ ne bia wopɛ wooden doors no so bi a wɔse ɛno nso wɔkɔfa bi ɛde afiri China de aba a ɛneɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa bɔ mmɔden na ɛbɛtɔ ɛyɛ wɔapono no nyinaa ɛnso so ɛwɔ n'aso ɛyɛ na ɛboɔ no deda fam na ɛyɛ papa nso so a wotɔ asuro biara nso ɛni ɛyɛ akyire na ɛno akyi no ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛba no ɛyɛ aboɔ ne anwea a ɛno nso wode bɛdi ɛyɛ dwuma a ɛbɛboa ma ɔdansie no awie pɛyɔ no ne nyinaa ɔtɔn bi ɛti ɛbɔmmɔden no ani no ɛndi nkɔmmɔ ɛnɛ anɔpa yi yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ akyem ɔdan Kia station no ɛnkyɛn hɔ noma na kyerɛ sɛ ɔwɔ ɛyɛ Central Market no akyiri hɔ hɔ na wabɛbɔ no ho adwa a wɔboa ama nneɛma nso atumi akɔnkan na ɛno akyi no ɔsan so ɛwɔ block factory a ɛno nso so ɛnya asɛm ketewa koraa nti blocks no mepatwɛ dodoɔ bi a wopɛ bia no wotumi kɔ n'asoɛyɛ na wakɔ akɔtɔ bi ɛno na asoɛyɛ no ɛwɔ ɛyɛ Ntiamoa Hotel Junction Ashfom Depot hɔ ɛna obutuo na ɛno sei no so koraa no wɔsɛ agya woba koraa na wosika nso a wotumi gye na watua no kakra so ahu na atumi ɛnso so aboa ma bibia nso atumi akɔ n'anim nti anɔpa yi yɛkɔ ne akɔ akɔgye ɛyɛ adansie ho nneɛma na ma bibia nso akɔnkan na wotɔ ɛyɛ block no so bi ɛde firi ɛwɔ dom a wɔsɛ menka nkyerɛ sɛ ɔno a wɔwɔ ɛyɛ ɛhyɛn a ɛde bɛkɔ nso akɔ akɔgya wɔ na atumi so aboa afei so no nneɛma mbobɔ soɔ ɛno ebi yɛ apono ɛne ɛyɛ nadoa ne deɛ ɛka ho no so no wɔsɛ sɛ wotɔ bi afiri ne nkyɛn a wɔwɔ nhyehyɛeɛ bi te sɛ wɔma wo ɛyɛ 20 years warranty na kyerɛ sɛ mfie pɔlepɔle ɛyɛ aduonu de korɔ ɛna sɛ hyematɔ ba ho a wɔntumi nya ho hwee ɛmfa ma wo nanso so sɛ wotɔ na nni mfie aduonu a ɛno ni sei no sɛ hyematɔ bi aba ho atumi ba n'aso ɛyɛ na afei wahwɛ na wayɛ deɛ sɛ na ɛfata anɔpɛ yɛ frɛ 0245979311 0245979311 na yɛne ɛyɛ F Nkansa Roofing Company ɛnso atumi atwetwe nkɔmmɔ na watumi aboa ya mmiɛnsa atumi aka dansie ɛho nneɛma no ɛnso so ebi na biribia akɔtɔɔtee ɛde ama yɛ kama mepaakyɛw anɔpa yi mmɔfra no bɛkɔ skuul na mmɔfra no skuul na wɔnom ɛkɔ no wɔn ntumi nkɔ nsansa saa kwa yei etu wɔn hia akadeɛ bi a ɛbɛboa ma wɔn duru ɛyɛ skuul mu hɔnom na wɔn kɔtena adesua dan mu a biribia nso bɛtumi akɔ nkan na adesua no ayɛ mmerɛ na wɔn nso atumi anya nimdeɛ bi a wɔhwɛ anim sɛ wɔn nsa bɛka no nti mekanfo ɛyɛ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise aso ɛde ama sɛ kɔ hɔnom anɔpɛ yi a wokɔ a ɛyɛ abɔfra no wɔsi book na wɔpɛ meboa kɔ hɔnom na kɔtɔ bi ɛwɔ n'aso ɛfa ma no saa nso wɔso wɔpɛ pencil obi si wɔpɛ pen bɛpakyɛw eraser na wɔpɛ mathematical set na wɔpɛ sharpener ɛna wɔpɛ crayon na wɔpɛ poster color ɛna wɔpɛ mepatwɔ ne nyinaa no wokɔ ɛyɛ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise a wobɛnya bi ɛde ama abɔfra no na atumi ɛnso so aboa na manneɛma akɔnkan mepatwɔ fiti abɔfra no pre-schools no ɛkɔpem ɛyɛ primary JHS ɛna afei SHS ɛba ne nwoma a wɔn bɛkenkan ne de wɔn bɛtwerɛ mu deɛ a
ne nyinaa no yɛkɔ ɛyɛ Blooms Bookshop and Trading Enterprise akache na yakɔ akɔgye ne nyinaa so ɛde ɛfrɛ ma nneɛma atumi akɔ ɛyɛ nkan na ɛba no ɛyɛ office wɔn nso so a wohia nneɛma bi ebetumi aboa ma nneɛma akɔ nkan enti ɛba no ɛyɛ office pins na obi ɛwɔ hɔ san so ɛna yɛ cardboards no so obi ɛnso ɛwɔ hɔ ne nyinaa no kɔ na kɔtɔ bi ɛwɔ n'akache na ntumi ɛnso ɛmoa A4 sheet ne nyinaa no wɔtɔn bi ɛnso ɛwɔ n'aso ɛyɛ a onsaka bi betumi aboa wɔ ama ɛnɛ wɔ office wɔn so bibia wo pebia no atimi akɔnkan de ama nya afena betwitwa ho frɛde ayi unyi nto we ma me ne ade kɔ na kɔtɔ ne nyinaa bi beguo na ntumi ɛnso ɛmoa yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ akyem ɔdan wɔne ɛyɛ Ghana Commercial Bank car park no ɛna edi animhwɛ yɛfrɛ 0244 29 36 32 0244 29 36 32 na afei no yɛne ɛyɛ Blooms Bookshop and Trading Enterprise so atimi adi ɛyɛ nkɔmɔ ama bibia atimi akɔ ɛyɛ nkan ɛno akyi no mepakyɛw wɔso de nhyehyɛ bi agu apono so a fiti ɔsana abosom yɛ wɔ mu ya de kɔpem ɛyɛ ɛbɔbɔ some no ne de ɛtɔ so edu ɛnɛ yi oba hɔ na obɛtɔ ɛyɛ nwuma sua ho nneɛma bia ɛwɔ na so ɛyɛ a na sɛ ɔkeka ɛka de si ani na ɛboro ɛyɛ 100 Ghana cedis a wɔse wɔte so ɔhagye kyɛmu ɛyɛ edu wɔyi firi so na afei de aka no wo so watimi atua ama nneɛma atimi akɔnkan kama ntia ano ahyɛ ne nso ɛnso ɛde ama me anuanem abɛka me ho ɛwɔ fidua mu yanom nti no yɛbɛkɔ ne yɛde dɛwbɔ nkrataa mo bɔsoɔ no ɛnso so ɛde atoa ɛyɛ oso mami afia maakye yɛjo apani na abomoe bɔkɔ nanso ɔba de nyankopɔn adaroma ogusuo yɛ ne nsɛnkyerɛni kwaku yes sir bibia bɔkɔ deɛ patron nso nyankopɔn adaroma agya ahoɔden da so kura yɛn okay nti yɛnkɔmrai yɛba ne yɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ akyiri anɔpa no wɔtwe abɔ pɛpɛɛpɛ matiefo nyinaa kye mama kɔ aba de ba henkan 93.3 FM so ensɛm adoro a abadwa so fa de bɔ nkrata odum no ɛne yɛbɛbɔ so ɛde ama ho ɛyɛ nianimu enti de opɛ so otum nkyɛn no apɛ kratan bi na wakɔnkan akɔ akyiri paa yɛte akua frakoma studio medin ɛde kwaku ɛnin kusi buadum ne afia ampofoa ɛne de nkrata na poso no ɛnam dem de hyase ɛyɛ daily guide de bɔ krata ɛna wɔn de Sri Lanka anamonsi nim baako Sri Lanka yɛ ɔman bi a wɔn ɔmanfoɔ nansi wɔn manfoɔ yɛ demonstration ɛkɔ mampani ne fie kodware ne swimming pool wɔn kɔ ne kitchen kodidi wɔn kɔ sɛsɛ nneɛma nkasa ɛwɔ Sri Lanka mampani ne fie ɛyɛ ɔman bi a wɔn ani aden papaapa na wɔn ne Ghana adi kaso bom ɛna asoafoɔ no hwɛ amanane nsɛm so maame hyɛre ayekubotwe ɔne Sri Lanka anamonsi ni ɛna ahyia yɛtwa mfoni atwa no sei deɛ wɔn ka nyinaa sɛ hyia no machia no nyɛ sɛ mu hyia abɛkyerɛ Ghana so aniɛden na ɔmakyerɛ kɔ yɛbɛkɔ nana do fie dabi na mmom hyia no machia no wo mu hyia adi nkɔma fa adwadie sɛdeɛ yɛbɛpagya adwadie mu ɛne nneɛma awdo bi a ɛyɛkɛka ho ɛno nti ɛna ma Sri Lanka anamonsi ni aba Ghana wɔn ne yɛbɛdi kaso wɔ mu na yɛayɛ baako ɛwɔ adwadie ne nneɛma awdo bi a ɛyɛkɛka ho daily guide ɛbɔ krataa ɛna ɛde asɛm wei ɛbae dialysis unit no yɛsɛ kokolebu a wɔn asan bie ama wɔn ma ɛwɔ saa yareɛ bi no wɔn asan bie ama wɔn okɔ asante mantemu a daily guide bɔ amaneɛ sɛ ND samanyoko ni nipa maako aduokrunum 95 wɔn afri party no mu ɛde wɔn akɔbɔ NPP amanyoko no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia nyamebo akwasiada daily guide bɔ amaneɛ sɛ ɔne nsɛmtwerɛfoɔ bi din sɛ wɔsoɔ ɛho asɛm ɛda krataa anim anɔpɛ abusuani amaye ntoa so emfama we the chronicle the obokrata no enamede toa so na the chronicle den sam aba yase bunu mantamu nkwa wonum enya drip machines no machines yase ade koyi akwan ye ewo eye mantam ahuduro mu no bunu mantamu nko menya machine nkwa maako ediokronkron 99 eho asem eda hanum se krata diaba na yasu kopiem ewo tonto krom asankwa ene eja ntokwa pre enioma bi ikoso hono enkoyie efa gold hu nsensem bi na owura mrekuduka ene wo kire se enche bi ya wono behwe asiesie asema na ponso yasu wakwa kopiem ewo ahafo ano north
na ọkwa hɔ no mo no de baomia ɛho nsɛmpa ɛkɔe de gyetai baabi o ma wi akoduro ɛne de o ma ye nyina okokeka na afi owie ye pagya nipa a wɔpere so bɛkɔ mra hyɛ bedwam ɛwɔ NPP amanyokuo ni di mu ɛwɔ ahafo ano nɔfo abato mpɛso ane so pagya ne nsa ɛkyerɛ sɛ wei ɛne yɛdɔba wɔ so yɛ ni o enti ahafo anofo yi monto ne bum bum ahafo ano nɔfo monto ne bum ɛmfa ma no ɛho asɛm so ɛda ha no mu atwerɛ akuruche ɛde agu mu onti ukɔpɛ the chronicle a ma mopɛ NPP yada ɛnapo no monkɔpɛ the chronicle na moatu mo nkye na GBC fo nso wɔn ne football nsensɛm ɛne ɛsɛ GBC boss watu ja akɔma soafo hwɛ ball bɔ anamboa ball bɔ nsɛm so ha no mo sa mo case na ɛde case ti sikadie all Africa games no ɛna Mustafa on the Yusuf on on the Minister of Youth and Sports no one no ɔkɔ public account committee no kopie mu ɔmanim ɛna Samnate George Sam Jataba ekobisa no say all Africa games no coverage no mo ye no ya kan say sika se no mutua de ma GBC fo na o kire mu say o mutua sika 3 million $3 million. Yes, $3 million no mo tua de ma GBC fo na GBC fo so kire mu say da bi sika mo nsa kan ye no enuru sa $105,000 US no mo nsa kan ye 3 million advertising eti no so much mutu eti si ana no na akoye bibia wo hodo ma omienu no omuhunu de enchechemu ni sibi ekọ na receipt way GBC boss no so wo receipt ne bibia wo ho na Ministry of Finance sports no so chire mu say sika no omutua ya $3 million US no na third party bi wom yes sa third party I think so ono na betwitwa pictures ana bibisa enti ono no so beje ne share enti scan de o matua ba sika no ye wo a omo sakika ye na emom no GBC fo no omo no chefa na ewom no na ebia yesa $105,000 US na omo saka ye no na de na ebusa nso mutua senema GCB na ode mu na fry yes enti na ya na meka no obo mpa bi na ahye na o say ko chirechirim na meka no eti ese na eya na nkro eyese na nkrofo bi say nsɛmtwerɛfo sebi peduasa ye di tro no o say wo kan ye obusa o say sika se na mutua ma GBC fo GBC no bodin yes ana wo boy GCB nkwa eti wo boy no if san kan chechemu bi wo honom a na ka wo sen ka wo de ka ho se de be ya ko bi abete ne ho ase but one twaso an chirim si wanhu enti yakoba ne sa na asem no ye se ye fe bibi subordinate anamboa ye na ye English no see with the English enti wo main clause ma bi say English for no enti subordinate ni de o kan da hotra enti chemu ni ye bebre asem ni nwie mu die enti wo awose wo na obekirechirem so anwo enti si chemu na ba no ena obi abete ase say ni na aka say utua ayidi ma wo ma enti asem na konko ho omuguso mu kirechirem a go explain taya tiani ahwasam na apie the chronicle the obokrata mu a omu explaining na Romans chapter 14 verse 12 the chronicle there with the quotation ba also so then each of us will give an account of ourselves to God. The account no obi abebu se papa o se boni o bi abebu akonta GC before bebu akonta ena I spouse for this so bebu makonta ready young group for the chronicle oh obi abebu ne konta ai ye wi ane de ama judge no yes no temu afo na bua yes ye na samode oh okay the chronicle anapay die mede to aso de anchor de bokrata nansi ya na dwumaje kase bi ko so atoy mantemu takwa na nini na no enam so mamampani na nado
Minister of Sports ayeka no asemi eni mpenfo do bebre ekota kwa nansenya na de ade omokoye no eye project bi am na hye bidwoni won mu owura mrekuduka odi ni tipempem ya konya amoa ema adwumakuo bi eba besi biaye a wo mu esi akan sports stadium ema ade hye watakwa na wo mu si wie no nukranie Ghana no mse ni na ye ka sports stadium a ejina so ba ko pa meka se ye du standard level sa park no edin ada so T&A sports stadium na omkobia no na eno na amrahye bidwani cheze sports stadium na wa pra ma besi no omi opade ofraka ho MPB nsu tongu ena odi nsem hu ono de nani abre ya all primpuntu member of parliament teacher say woman sports stadium na wie na opade ofro anu nso wie mhyen gina bia airport airport ewo mpotem wono mo se MP ya o so airport intano se papa na ni abre gidi kwan of aso a emma wo mbesi sports stadium kakraka fefefa efe nipa bebro apem du 10,400 eni akire no sa pepe sa kwan na yeso afaso o so airport ewo mpotem wono mo eno wasem the anchor de bokrata no ediaba the anchor de bokrata ne kire se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia onimpa se NDC ebelancho manifesto kwesi ade ebe ena Dr. Bawumia ni team atenasia na mse manifesto e wose scatter no wose scatter ne pa ye henyam enu nti the anchor say Dr. Bawumia person scatter NDC for manifesto nti ono so be media engagement nti nzemdrofo na mo kofa coverage no mo anso Dr. Bawumia say bra no obejiwo osi mo amumra na mumra na munye media engagement na media engagement nso eno nso obie kwama to no mo wa bebe atun bisa no question mu wie nso aye be mam sole kama enti eno ene de mkofa manifesto de na mo pe enti krata hse Dr. Bawumia person scatter NDC for manifesto no eno nti ono zo be media engagement odi ano to nchan a on pese nkofo betie wo mo nsem no eno nti no so di we betwintwan wo manem no eho asem ene ho mfoni the anchor the bokrata no edi aba anopai na afi aka asem bi ewotakwa ene ne potem atoyemantemu a eye tontokrum ene asanko na nini na na se omanfo no wo mtu galamse wo mo yefom agudie ena yesi wo mo kwanso mo mpene mo yefom agudie no ena mabunu no e wo no ne chese no community mining no vote nyade a woman plan woman nyefuma gudi adwuma na omo nso nto aba internam so akoye asem kese pa tension na wo no nye tension ketwa udi agrobedu eno nam so amampenufo aban na chese owe obesolve issue no kra nti obia nye din the anchor krata no demdi wie ewum anopai yase owura bi na yere kwowe na owu wie no tem ayo ojunse bi wawo wie tem wawo mienu entafo tem miensa papa no hwebengu hwe ni mfa ohwe no botum ohwe ne bank account ohwe no mobile money ontumi hwe maame no ene nkwada miensa no eho apabam krata hse papa no adwane agya ne yire no ene nkwada miensa ne yire na wo mo ewo hospital ho no mo no nti hu ase maame ne da hakeja ena nkwada no suguya mobo oda hokeja ojefo no hwan de ono wo ekura adwane na ho na ebeje wo eho asem de anchor de bokrata no ediaba the new crusading guide de bokrata no na mede eto aso na drip ho asemi na dahi yesese akwankwa hodro wo yempatam nyina drip program no a omode machines aka ho no ebeboa pa yi sa akwan nyina yemantam kwan nyina de ensu atoma atutu amana donko ni ade monchebonka nya ebedwi so ma na ye fine Food and Drugs Authority for penny adaha na enasa mami asemu a woke nyina da ne se FDA for wo madwuma wo mo ye no omo timu po nyina adwuma no botai ne se ebeboa ma omanya yetimi ankura bia eho bedwo no obi nkonkodi bibi bone obi nkoyusu ade bi ose o na meto pese meto ye yukuyuko na ochira nko na akofa chimato bi abra ne nipadua obi nsore won kokko tototo no basa dan a me de kopra obi ho pese apia ma ya no
jirika jiri po ba no pa bono enti nrobo no behu na afa be ma no enye be ma bio sa nyoma no nyina da nyoma no nyina obu anzu kokko adifo nti okodwo mu a tintomantos expiry date ache no atokọ emereke na asa no akodi anya yade ni nyina nti na FDA fo ho enu nti oman no ye nyina ya ho badwu yen na de oman ne pe no ometimi aya ama ye nti na FDA ho na nya se FDA ho se adwumaku ahodro mu pese omugunu o se FDA trimu po na nya sa se adwumaku bi ye adwuma finchim boni bia ni mom se ye kogunu da bi na emomu ye adwuma na se emboa matimamufuo Ghanafuo de ohaw bebre ye om ntram to so ti omu kirechi om adwumam kakra ama nkofu egbo om hwene ni okwa TikTok ne so agyan ti nkofu timi twa FDA fu adapa etwa adapa nti maame na kirechirem ewa ha sei na yasu kopiem ewo damfa ukopiem wo damfa health center ewradie dan na si wo na agwadwo nyenyenye nti ama apomuden ma pese anesefo de ma adehye no muntimi nje ne sa ho asem eda hanum sei yase koto nso ageli kuani bi wa jeli ni si wonkonko da fiase adan a yase kuani no akobo obi ntrene wo wuja mekun wo ya adwuma mediwu no me chiro papa wo me chiro busum yedua mu aburo keka nsam saa keka kanso ado wo de wano na kan nensonso no wo boni pa no hu wo boni ntrene nti koto ageli obi ti wa atsa no jaina kuani ye hu ni mobo yare ne ko yankaso ono na edua aburo ma ye edi yankaso ono na banchi no odua ma ye ne yenya fufuo wo ya chi na tum adan a wakọ akwa bi ntrene nti no otu tsa na wajaye henya bo ubetumi apopo wani kakra bat fo wano nkeka nkansem ehu anzo bu an ntimi nye so na wo keka na we asaba kwa kodako obekwa kodem ye be chiwatum na ncha no mwanso asem we yaka napo eda ha se ahafo ano no ofo de ne yaka mrekudu kanso de no eno so kusi akirechire mu a the new crusade guide anapen obi kaza mebo dia utumi de no kokot eduabon de ase sunsun asem eduabon de ase sunsun asem so de anka no court okay sunsun okay then there na na ayimodi nanom okay Supreme newspaper and am dey to aso amount na krata ne de achim dan de share people onumnyafo esela ousu ekufulu ono na ye Ghana so afo hwengutan die so osanso emra hye bidwani won kram mpuni mantim Ablekuma Central namboa Ablekuma Central maame esela ousu ekufulu maame kire se esukufo nkwada ade bia ebe ya efrahase no entinani abre pa se yenya brema esukufo nkwada na wamu suanwema soronko bi ti o tu sa na mo no se nkwada de ni kwanse ejeja nkwada sa enti o tu sa na mo no nani abre pa ho nsem Supreme newspaper e de aba Supreme newspaper kro ya kire se engranfo ju omani esanse wo mu di afahye brem no mo no homowo na homowo no nyasem ketua yese amakroma ye menya kroma ye de na eno na kongrama timba ko editeshi yese teshi de homowo a wo mu di ya na mentimu asibi kosi ekowiase ko emi no fio mi no ba ye teshi nungwa aogroshi mi no ba ye ke hwan wo mo nkran ha omani akasa ase omani ya tofom ha omani ekowiase hu homowo na wo mu di na fashion no teshi nipa makom yensa adi wa premium nipa mienso wo ma prepare mo denya ya so wo mo deche akugwa yaresabia Supreme newspaper de bokrata no ena di we ba nti watwamfoni kakra to ho utumi na mo ti akunyam plastic chair ne bia dane ebi hwewiem ebi si wono kama utumi ze basabasa na esi no na no de mpa minimara se wo mo ko dan hu obi ntumi nkire Supreme newspaper ena ebo samane yi na drip boys here drip MPs drip ministers drip MCs drip DCs drip esan se enfidi aban ne de ba se yemfa ntwitwa mpotam akwan na no na ya so call from Mantema Water Region Minister
ɔno deɛ saa drip yi abɛn de abɛn n'ani agye ama wasan so koraa ɛɛpɛ mmoa ɔpɛ sɛ ɔnya nkɔfoɔ bi ne wɔn ka bom sɛde bi wɔn bɛtumi adi dwuma no ama na ayɛ adwuma pɛpɛpɛpɛpɛpɛ botae nti a wɔn de mfidie no baa no atumi asom saa botae no pɛpɛɛpɛ nti ho asɛm minister ɛte drip mfidie no ɔte baako mu yɛ a wɔatwa mfoni daa no mu sei supreme newspaper ɛna de nsɛm wɔ yi ɛbae abusua da ubankrata ne yegu so bobɔ so de ma wɔ daily graphic truth and accuracy every day ɛna me de to aso de ama get fund for nso kyerɛ sɛ wonom ɛne project mako 3000 mpem miensa ɛne wonom ayɛ wiate wɔ monsa afiri ho krata di mu nsɛm aba ne yɛse wɔ mu a wɔn ayɛ investment agric investment ne adeɛ no sika so bɛyɛ 1.18 billion Ghana cedis deɛ edagem wɔn ma yɛ agric investment sika twitwiri deɛ ho ha wɔn deɛ yɛ investment no edagem deɛ nti akrata kasa no page 13 kɔ na kɔpɛ daily graphic na tumu nkyɛn anapa mi hu sɛ daily graphic for ka bi ɛsen ɛkɔ ɔdan kurom tie ne ɛkɔ ntu wɔn de papers ne bi aba kɔ ne kotobi na yɛsi sɛ kɔkɔ board for hwɛ abakwasɛm wɔ da hɔ no mu anya asɛmpa yɛsi afie bi a yɛbɛtotɔ kooko a kɔkɔ board for koto kooko a adere mu kɔkɔ bɔbsia saa no wɔn de ato kooko ti kɔkɔ board for ɛnɛ mprempren a yɛ kase wɔn atwam matwam sɛ nkwankwa bɔbsia nkoto kooko bia ya no ntiase 2024-2025 season no ɛyɛ to kooko ɛwɔ ɔmo futuom kooko board for no afutuom ɛna ɔmo yi sika bafu de atoto kooko ɔmo nkwankwaje loan bia ɛho asɛm ɛda hanom sɛ ya wɔn pani emfoni ɛfia ho owura edu ɛno no daily graphic anapɛ deɛ di wie de bɔkrata na pɔso na ya wada no pɛ yi ɛyɛ the daily statement de bɔkrata the daily statement na ɔkyɛ sɛ wɔn de Dr. Bawumia mfoni atoya ɛna wɔn say the next NPP government no ne target ɛyɛ 1 million high technical jobs obi create 1 million high tech jobs ɛyɛ ade a ɔde ba ti ho asɛm ɛne ho mfoni ɛda afɛfɛɛfɛ dedɛɛdɛ me kɔ asantemantem ɔnye bi da no si a wahyehyɛ na ne nsa ɛne ne koma de ne ti utum se ne mu adu pa na napo ento aboyi odukopie agogo ɛwon so mkodi asa nyaami da bia no bodi omde owo sisi fia ne bi ɛnom de kɔ agogo ɛne ne mpotem nyasɛm ketewa kora na wɔm di asa wie yom kochi anana no ɛna wɔm kɔ na sɛ de nana hyehyɛ na mu adu papa nti obi nim de ɛkɔ so ɛne wɔm chia na wie yom di nsa wɔ so nana nso mɛkasa na nasɛm a ɔka ni na ne sɛ ne manfo mo agogo ɛne ne mpotem ɛna mpo Ghana ni na obia support Dr. Bawumia ɛne napo obia support no nti nana no asrɛ wanka ne trɛ wasrɛ ne manfo no agogo manhene ɔsrɛ ne manfo no sɛ wɔm na support napo ɛne Bawumia ticket no ɔmo support no sɛ de bia papa no betumi adi nkunim na agogo manhene ɛsrɛ ne manfo so ɔmo support napo ɛne Dr. Bawumia no ɛna tepa manhene nso saa sɛ napo de wɔn bu dɔm sɛ on de napo de wɔn ba nti wɔn ba nso de nya de a obi ade ne sabenkum bɛkyɛ na gya fie nti wɔn ba de wɔn gye ne mu kura wɔn support na wu nti tepaman hena nso kyerɛ sɛ napo de wɔn adi ma wɔn di nti wɔn ne na hwɛ bom papa the daily statement de bɔkrata mu nsɛm ɛno no yɛ de asi na we nso na akyem aduasa hena nso so kyerɛ sɛ na de hye no mu nyinaa ɔmoto ma na ɔmanto ama Dr. Bawumia kora na nyɛ ɔhan yikyɛ mu aduɔ kono ne akyiri pɔnkono mpacho an akyem aduasa ya Dr. Bawumia ba ya nti ɔmo se 99.9%. ɔmo nya 100 preko 99.9 100 ne preko nti chesi we never ka be say chese we fani nyina okay ti ono so dia wa boss na wa share do nti eja
Yes, I am free. This endorsement in Gusuana Ecoso. Gusuana Ecoso. You two are for now, Mom, your magic muti. Eja. Yes, you womb. See, drew on ma. One who could have 1 vote. When I was going to mean she'll be searching now, won't go to mount. Tiabeshe. Say, a bayer Juma and then Juma. But Krura Casadiana was a man for to diso. Oh, daddy. Sa. So the Gina Croon and empty on who near Yan walk come for the man and man for. Only the ever, or no, only that. Oh, so nowadays. That's not predictive, send to your man for supporters. Adian. I'll go on daching. Eh, oh, no, who daching. Or no, who there be. You don't know who daching. Serious in her case. Yes. Said the papa dear come for, and until your own to me, just or him poem one as 77 previous, or come for the end of the money man for. Ja. It is a different party in Suban and Tiabacande. See, a different party be a young quay, they just see a train. The honor so quite near her, so Becca. And now, my name sir, one sir video ya, quaya, or be on alcohol fro, high tension ibi. Let me have you also one. Yes. Or say, or yare. I know yes, our kidney. Yes. Or say I didn't be one honor, which near Sikamu Bodino. When ya, and into a quack of fro, high tension be a nim. Tell him now, all frack or no. So quite front uncle Jan who have a buff for mood, so quite deal. What flock on come pao? Baby, I know a flood, you know. Nyasam Ketwa, and a year, and a fire service for home. A police for so can home. And no moon now quite young, kanga, crana, ja, or Muko in the freeze through Hodomo. To a border, and I'm awful. There be one more route. Now, who's our border? So on that count, we in the year, you know. Yes, and no Mubisano say, a dientina, a crocodile who no just say, Adiano, or choirs, oh, by a sabia bear, me, no anami, and Sakura, Wakwa, now qua. Sicano Mobose on Bedgenono. Onya, tonight you'll be a druni dear. I was say, ya, or Jenem coffee in him. Off no beer. Sin now be who ya or friend for Bombay. Eh, you're doing it here. Off no beer or start here for no beer. No beer. Or start here for the day. Yes, you be cancer, but overcall my business. You be show free. Oh, yes. Yan show free crana. You be make sure so on what toe. Are who? Oniska was scan or fan or him. Or fan or him. And Yassam get 12. And when your macras or can be drew Ghana had no ma. A 2 at the daddy dasho. And also Yassam. Now, sir, I think that I shall my one man's one catch about could be so. Or no, so ya so a nantia or bread. No, go to the Nibisa or Mana Cunyano and Trasso. Or Tina Cunyano swan or day, nay, and on friend say, thank you, said you good. No Vangatenim. Oh, we normally call Catanim. Oh, I see. What Nasia Dina Home and one of Fumu. Russia. Hey, whoa. Nippans are eh? To me, will be Well, where they are no idea. Oh, Major Mahome. What Nasi? Hey. And see, Robert, who know them now, I guess it's an wow. I guess and was one more because you are yard. I drink. Come what, Junior? I see. I do your mobile. The iron idea. I know what thing. Cocoa board for CCC, no more Kojabo Siam to Cocoa Beam 2024-2025 in a year. Cocoa season, no. Yanya, ya de Kakrani, one hour to try syndicated loan, no. Among Koji. So they are some do. At the way, one number to me, I am now Munye. And fear poly, at the Assam you knew. Was it? Yakotwa Benti, Casadon. Casade. That's a bit my Casade.
so meti ma de ye are he ni mo ma na ya se de atia ne se o mu ko ba bia kopa bo se no mu nya bi ya ma won One more because on back almost pebbles and buying more movies. Into your more of one side. Yeah, my wong. And ya, o ma braguma ye Dimitria. Tia ma wong. Na ya mawa. Aja de oda na de beto. Anu na de beto. Uni baby. Say na wase ka IMF for ye no. IMF for say na wase komo ye no. So mo so nyomo fa so. So hu. Eke ya ba musi o ye ma ba ha dodo ana ya de amobi ya de amobi ebi kura ni ho se wo kan wona sa de na san asan ni woni so atewo enso ye kwa omo so mu ku yen oh wa ba se sa ma so no open fa so age de ade na dwumadie wo ko kan ye se mo ka ho bi ntini ye nyina ye member na de ade e wo se mo ye sa bi ni esua de wo koma ba bia obi aso mo Ghana fo bosia na nke ya hwese ya nyina ebewu o Ghana ha yewu omsi ebewu o wa den ebeku oze so omsi IMF se ko amoa ya nke ewu anisa ile bi se ki anya nke ewu anisa oze ti yankwa na ewu mi so won kwa ye yi yankopon nkwa ni fura nya no oh so afia wudidi afia onya diani ni yo me da wa se edi awase omo ye bi ohun eke ba ye ni bi utinia wo pa na wunya bia so ba beda onna nsuo kwa wo ba da ya me wo we oba hwe so oh na wo ko ya merei atia ne nyina ewu ye nyina ewu ngoi bi na abra kwatra ba bia ewu ni nyina nka ho eti problem se kune so a enya sam ketu o na mo yes betu aba mam na mbabu yakoma tete ojini wanye ojini wanye ya asem ti ya kwa na omso ya mamo ya mamo a nyanya betra fie ni ahwe se sika ni ho a se yanti sika so a mo nyi ya ne ka se yanti sika so campaign omu yi sika omu tugunye sika ketu oh na so omu ko mu hia omu hia ahemfofo ne asofofo ni ho ahwa ma obi ankokwa ya the list ya tre udin it was your invitation buamu ade obi abeje kakra ya sa no ojiwi a na afi ato nsem den ko a se omo de mo mansa no makasa o so wa ba ne nko ne de obeje wa ba ne nko de ne kakra wa obeje eti wo kana se de be ya se ne de no ateso a wa se mu kana o kasa ye di no mfa kakra kana na de no ne ma vo so bre ne ma vo bre sane de hia no eti eno no mu nya bi okwajeje ama na sisi a mo kwa ye mamo mo hu bo afifie mu ti no mo nim se ye kwa IMF e benya bia enti ye ana mo de ye ko eti aja said ya tia no omu so omu atimi atoto nu ma so omu be so omu ka oze ya da oba toto dia si un toto kra se dia je asema un toto ba yo se nipa ho kire wa e ma wo sua nuoma bebreu e boa papa wadwen ne firi ase se ye adwuma so wanwo ba se wo te wonom na wo kan ho ane ya de ama so ya toto de maudia utrim ba ya wo de no wa hunyansa mfa bia nsie mo tu ho kire wa aho kire ye pa aho kire ye o mo se aho ma usua de ma usua nte bi bedu nsa afi hu se do betoto nuoma ka kire se ya tisika so ye ba ya se sika ne se ya sole so ne ya hu ade kro bi sika ne se de ye fa asore so de o se na se mahama na net so no sore so ana se mahama pen so ne ya ka se ya tisika so ma nya hia ma ya na mboa ana ya tu aba ne tia mahama se sika no ote so no sore na ya mfa made ono no ba wo de betim disika na ya adwuma no so metena so anti sisi aminim meja de aka na matiefo no se ono so ba won so abetena so a aha enti anu de agisi
this ye jama wo mo na o mo adi mu nkomo wa chire ho no ho arehu na ayi forms no so mo gusu o mo peke presidential and parliamentary you know electoral commission biem was say independent candidate makoma ku dun kono na ma ba peke forms yes Ghana ha na mo kura so minim de o mo je 19 eno kura nya nkrosi yo ye be krosi no September 13th and then say biem no bia ofo be kofa sa eti usu timi kofa amafo gusu o mo fa but see microphones ka o mo fa pa nya asem ketu anti we afa ni say no ya ji o mu nyina tum de ane paper no minim aje ko topo shi aka o mu nyina so de ya ji ntum dodo na o dodo na e be wo e be yo o dodo na say ya won hihye ya ho na you cry 19 independent paper na be ya miensa na atre se ba ko na yeto no mo ye say 12 ana 2020 am so mo ye 12 tini we de enya asem ketwa eti eja omugusu o mo fa nti ye hwe se atwotwo ruo mienu ne de omunya kofa o mo de eja o mo de ya yi o mo de kra to dada o ko ya na nya ade afi bia na ye be sane ade bia ko ane atama ma eti enu mu nsem no ti we na kire se amanfo gidie wo amanyoko ni mu no ayira na say independent for independent for so mo more party o mo join no matetete eto mu ni gidie wo sa amanyoko na mo wo mu na na say woni obi tu anamo na sa anamo na mu tu no vision ya botai ni na sa nipa no botai no o twene ho afiri ho a the best sense obeja no na pa ba bia na afa se bia na botai nti e bia no mo camp kuo ne ho no ana mo susu mu nim se mo kra mo ko independent ya munya na Ghana ade na didi etrimu demo ubi se obi a wo de nya boss independent candidate Ghana ha eti di enti no mo ha o mo ho try oh de yi try ko si da be yi sisi ana mi agenda ni nya ntom pese mo push abato ne ko rando ntenu ho adwuma no mo yi se bia ho adwuma no mo yi oh okay na ko run off na aye dey nkofo ade gigi mo teku afifiri mu ya na mo de be business ya beto no once we go negotiate and yes you beto no once 2024 once the wedding kunuma yes once nya fe na ya betra se be ya run off sem bia ti wa de say ya de ko run off no boa ya mamo mfa ya menya mo ho mo ga se ya sei mo de be mu business e be timani so kura we one touch o we one touch se ba omia ye kotwa ma ba omia se mahama ye kotwa ma mahama na asem ko mo amaka ni nyina mo mpe ba bi nda na ye nwene ye ho na mfa eti ma menya mo kwan ye na giant waso se bibia ni ho okay ye nchia sa ye hia o mu nyina no pai ti ache o mo dada okay yate eni ebe hia wa chire ho abusiafo kwaku enin kusibu adum ne maame afia mpofowa ana omo beka ye ho a agya yedi da obon krata no boboso nso de esom wo ye da won mase na ofa se men kan kire kuafo mo ye patam anyina se omadwendwe ni nyina no enei oba ba hwa ma ni nyina so afiri wo mo so enra kuani bi kwa afom na ni anje okọ ese de no ba ye ni siwa bosoboso no ama na wura akwa no pe no se ada wura afi ofa ba eboa ya asase yie ama no ba ya so doso yi wura afi hu ana ya kan wa Ahenkan FM wonte ana se ne minsi su biem fama ho enti JHA Africa NCSIR ana o maka bom ana o de ofa no de aba eno wo ya asase ye aduro eti akwasibro nse ye organic farming aid eti mi pato akuafo mo seso boafo ene offer waba ebe abeboa masase no ahoodin duru a eboa ema no baye bia de behemu bia so no etimi enso so enyine from na afi so no asodoso
ama ɛyɛ sɛ de wohwɛ animu sɛ agya wososo ado nnɔbaeɛ na wadua no bɛnya so mfasoɔ no woso anya mfasoɔ no sɛdeɛ sɛ na ɛfa tantira no pɛ yi ɔfa ɛnoa na akuafoɔ nyinaa no ɛde ato wɔn kɛntɛn mu ɛne wɔn aketotwa mu ɔmbɔtɔ mu a wɔn de ɛkɔ ɛyɛ afuom wokɔpɛ mepatwɔ wɔsɛ 1 litre no wotumi de funtam asase maako eka no bɛyɛ sɛ mmienu so ahuo na afei wode adua nnɔbaeɛ no na wankasa wobɛhu sɛ ampa a nnɔbaeɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ bibia ɛkɔ kama ti akuafoɔ mu a mudua mo aburo mango cassava mekyerɛ bankye ɛne tomato ntosi no ɛne afei onion gene ɛne nneɛma ahodoɔ a keka ho no bayerɛ granite nkateɛ ne nyinaa no mo a mudua mmɛ ne nyinaa wɔse wotumi de ɔfa no de fra asase no anaso de funtam fra asase no na de nnɔbaeɛ no hyehyɛ so a ɛboa paa ma nneɛma nso tumi ɛkɔ nkan a ɛnya asɛm ketewa koraa mepakyɛw aduro yi yɛato apete ɔman kɔnkɔ Ghana mu yɛanom afa no baabi a wokɔ a wobɛtumi nso anya biama nneɔma nso akɔ ɛyɛ nkan de ama wɔ yɛfrɛ ɛyɛ HJA Africa wɔ 0257315132 0257315132 na afei meba no mabɛkyerɛ baabi a wokɔ a wobɛnya bie ma menkɔ ahoma no so yi na yɛnkɔdi ɛyɛ nkɔmmɔ yi ɛmfa mmra wo Owura Emmanuel Wilson Jr. Chief Crusader Edema Crusaders Against Corruption. To amodi e ban ketaise dwumde kankan proya. Omo se sebi mpedi asakafra che bo omo ko wade mo mpe. Obanyo timi kan no pai mamo ache da ba henkan 3.3 FM so. Ya minya. Na apomo Ya mi ado no hoye. Ni gidi so hoye. Oba de adaro ma yeso ye ho odin pa ye di ye ho komo na ache. Na o kyerɛ sɛ afempino ne aduonu nan abatoa ɛda ɔmamu no animu no ne fapem anaasɛ deɛ a ɔmanma no bɛtumi agyina so de ato aba no paa de ama candidate bi no ɛyɛ ketahyɛ sɛ obi kyerɛ mu sɛ candidate bi kyerɛ sɛ ɔbɛtu ketahyɛ ase ɛdeɛ nti na obi bɛgyina so sɛ ɛno ne fapem ɛwɔ sɛ wɔto aba ɛde ma candidate bi elections and about to be a better no. The say about you telling us decision be a bit taken the announcement so I was so and I won't. Until 2016, 2020, about to say decisions are you taking and say a pro and pro means so and I ask me. Since I'm is good and bad whichever one it is no. Just because of decision are you taking here after the last 2 elections are about the training. Now, among other things, in Kofor Ekosomukotuaba, making decision based on information. Now, information making decision based on it depends on so many things. If any attitude, it be to me Kosomukotuaba because it be almost school call. So they are not more shaming said the economy are buying into me and providing it into because of educational issues. No, that's why I buy in a particular way. Because of economic issues, that's why I buy in a particular way. But the way our trend, air corner, the one of the topmost reasoning chance for the two about 2024. The issue it is going to be based on corruption fight. Because majority of Ghanaians say almost in this country is influenced by the way they decided to fight corruption. The corruption you fighting here affected almost education, it affected almost health, it affected almost economy, it affected almost in this election about the coming 2024 December 7th election. One of the major things that they influence in Crawford decision will be how perceive say political parties to fight corruption. And one thing that is very interesting, so last week, over the past weekend, I came in. MP before I launched my manifesto. Manifesto launch here, and one of the things Uncle for FA in an almost check here, almost section 8, talking about fighting corruption. As to whether or not in summer war or not, a summer a wound in us, and a summer a tattoo.
this coming weekend, this is on to the film, launch manifesto. Launch manifesto. Manifesto, citizens, expect Myanmar, a woman, a chaser, to fight corruption. Now, those comparisons no area, then they will check two parties, and our two leading parties, hina and almost strategy, and hina and almost policy, and to fight corruption. Now we say Yampu, look, these two parties, and our leading parties, almost policies, and in fighting corruption, and it did determine to a very large extent the outcome of this election. This is just because majority of Ghanaians say corruption idea excited and almost sectors now almost parts of life now, say about educational, say about health, say economy, say about whichever, you can just think about it. So we are smart as a politician and our political party. Now, say organize of fortunes. The sister Oyani say, it is a audience in the convincing majority of Ghanaians say, would you have a very practical way of fighting corruption. Enti said ya oka ya no MPP for the more manifesto no enya aba betudwa se wudi wani di akira a obetimi aka se one my crado se omonsa katumi no a won betimi akodi ati akita ise. In fact, some MPP manifesto now raising a number of issues. They decide raising whether or not omo put two those for manifesto together now, whether they really appreciate the issues bordering on corruption. Because Ubiomo manifesto now, specifically section 8, it talks about good governance and combating corruption. Now we say Nyama Mucho a really shallow. A thinking and Nyama practically a bit me amaya fighting corruption for that. Almost say Yeto Abamo Monomu Rinia. They are going to reform the internal audit service. Many occasions for the past 4 years, for the past 4 years, a bill Akwa top presidency this had to do with internal audit reform bill. You append a signature, a presidential signature, assent to it. Then in gradient to me and implement it. For the past 4 years, this bill has been in the office of the president, passed through cabinet, vice president or Kamo. It has passed through all of them. That presidency awaiting us for the past 4 years. Omo decided that they would not append their assent to it. And so, in their manifesto, almost say after 2024-7, so they will do that. And if you are committed to the fight against corruption, I don't know for the past 4 years, which any idea we need, which is not telling us a young chairman will win the next election and not which we it being one of the key things has to do with almost say in terms of procurement. Also, use the Korean system. Korean system here, electronic procurement system. And then say adopted. What they fail to tell us, and I realize is that the Korean system, it is effective because of certain structures put in place. For instance, Korea, they don't have Attorney General and Minister of Justice. Attorney General is separate from Minister of Justice. In the South Africa, adopt you must also adopt their system and normal structure. Manifesto was sure in telling us that only are committed to separating the Attorney General's office from the Minister of Justice office. They fail to tell us that. We share the same procurement anymore. The structure, the composition, the ADN as for mine has to do with the composition, appointment of the board members and the head of procurement authority, our Ghana. Okay.
It is Uber, no crime manifesto, now catch Uber making sure that you call into electronic procurement. Now, when to me, I'm convincing and can't say the political is a procurement board, yeah, political beam, but you be a profession in such a way that will be your board, and your president never appointed so that they will be independent and they'll be able to work the way they ought to work. So, when to me, I'm convincing in your manifesto, what you are telling us is that one Gatani, you don't really appreciate the difficulties surrounding procurement in this country. It becomes very difficult. The other one, and so again with this Korean electronic levy manifesto, they say Omube adoption. It fails to tell us, say, just like it is in Korea, they have a border and now they have an institutional, a punishing breach of procurement in Korea. We don't have such a trend here. Manifesto also did tell us say Omoba, because they want to use the Korean system, they will set up a similar term. There was nothing like that. It is our share Omo manifesto name one. In terms of fighting corruption, Omo proposals Omo making it creates a whole of doubt because personally it becomes difficult for me to read that portion. I need to be convinced say manifesto we are committed to fighting corruption. And Osha wamo sheshe ni nyina no omo believe in digital no said no mum na betumi aboa ama yetimi asi corruption no enso anokwan enti wunyini se sa kwan omo nam so yi na no mum na kwan anka beboa because digital no eboa true Ghana card no ene no se bi won ma yetua wo ka no bi wo kra adwumawura no on first kan kosi obi nsam ansana besi nsam ye de fast abe fonten tan no so eti omo nam digital issue the answer nke kwan na so no ana. You see, digitalization a means to an end. It is not an end in itself. It is all fighting corruption. A process. Indeed, for the past period, baby to say procurement. A portion of process, they use digitalization. So, baby to internal revenue. A portion of their process, they use digitalization. Digitalization has been part of the system. Yes, you better say you better improve. There's no two ways about that. But even if you operate 100% digitalization, and no, it's not the end. And no interest over fighting, you'll be able to fight corruption. There's the media can carry. So we share the Korean system, for instance, with procurement. Korean system, almost used to purely electronic procurement. 100% electronic procurement. But despite that, almost other structures supported it. So, for instance, earlier, one of the structures is they have a board and an authority, human authority, and making sure that almost they fight any breaches in procurement. So, in other words, even though it is electronic, there are still breaches. Matthias, there are still breaches. Digitalization in itself does not automatically fight corruption. Other structures you need to put in place. Okay. No matter what you can cry ye, and son and also have a count. I see. The fighting corruption and the 100% perception of fighting corruption is all about digitalization. The person doesn't really appreciate Myanmar to fight corruption. That is not how it is. It doesn't work that. I see. Okay, so Yanfa all the aspirants coming together. Now Yanshare MPP for na sisi omodo manifesto diaba. Edward John Dramani mama so na mo no so airborne to no so preachy say oba obehwe na ketasei eno so wetimi abob mode se betimi asi ano kwan. O hwe ono so nsema wo ka ene other aspirant na to you no obi wo ma we very committed say oba obetu ketasase. In fact, NDC for Omo manifesto afi no mo ba be launch. Nsema omedi kan in Ampudi eno ye nsema omakeka. You can't really hold them so much. And to me, you better ama Yamia Doma weekend, NDC for your movie. Yeah. Now, feed your comparison. Now, you near international as to which of them. And you believe will say, Omo manifesto beats me a fight to corruption. And no plenty and I crusaded against corruption.
in Shiyadin Shisha Atu Kwemwanya Mia Duma on the 2nd of September. 2nd of September, NATCO, Ghana National Association of Teachers for Greater Accra. Crusaders Against Corruption Ghana, conference in Shemukesia to discuss the scarcity of corruption in Ghana. How our corruption contributed to poverty in Ghana. So, in Shemuyasi, at the end of the day, Yabeko through the manifestos of the various parties, particularly the NDC and the NPP manifesto of the future. Yabeshe Omo policy on corruption fight. In Shemuyasi, Yabema man saying which of these policies Anna me a fight corruption very well in this country. Yabema man saying which of these policies are in any of these two parties the Omo manifesto one will be convinced that you beat me a fight to corruption. But you see, I know claim to know yen lazy a boot on the 2nd of September. Yen fire don't enter form. Yen you beat me Abanat Hall 2 p.m. Yen congregate to Accra. Now yen to me any this discussion because a very, very, very important discussion. Okay. Open to the public will be a bit nearby. But even after, before that, one of the key things that you to me edify this corruption is a commitment on the part of leadership. And one thing I hear you say, you say, a man saying, "Eto Abama ubi." We show commitment. Say, "On no dear, a band of corruption fighter on Susosokra," and one of the commitments has to do jailing. And Obekri will be ason. Obi be engaged in corruption practices there. Obekri ason. Yeah, a bit disappointed. That the manifesto on launch here. Make comments on prosecuting any of the and investigating any of the corruption allegations. Say TCS, National Cathedral. What have you? Sales of state lands, any idea? It didn't say anything of that. So it meant, as far as the NPC manifesto on launching is concerned, whatever it is there, as far as they are concerned, they are engaging in any of these corrupt practices this past 8 years and now 4 years today. But that is not how we fight corruption. We fight corruption by the Obe prosecuting in Crawford. Unfortunately, this manifesto did not tell us anything of that sort. Obi beka sa de na mo twen se wo mo fa manifesto ni momra ansa na makodi hu koma kase komo de we ba ya nkeye komo yiwe firi man nkeye na animani mu ya mo a sebi mpeduasa mani di eye kitaise ne ko no achi no mumbo mu so mfa mo nimdie no emfa ngua pono so na nka mo mfa nkoma wo mo na se de be ya musu be hu se ene ye mfa nka ho preko na mo twa mo mawi ansa na yakodi mu nkomo over the past year obedi kind of say witness and I dance here and I know almost all media houses in this country media dance here a banner proposal you man wasn't any crusaders against corruption consistently you make proposals as to how I fight the corruption in this country. You can't want them I can and no thing say ubi ewo atupa bakuno iti and the data and at the same way to be ewo atupa and by now Niema Yaka in the ways that you propose to say this is the fight to corruption. Going back, every Akani manifesto. Unfortunately, NPC no manifesto. Share Omo manifesto now. The dear interest take any of your proposals, no, seriously. You share the NDC at the almost some manifesto. You share the and to be agree there, and who be here say. You bet you this if also jump the other. Now you two assessments. I don't think that Yami Aduma and see them can on the 2nd year came on. But as to why you fire proposals and by proposals me the year long time ago, and I can watch them over and over and over, even on your own platform. Madam, when you say no, you can watch them. Sake can I say your name penifoni di Shiamuna, a giant present ma woman. Yesterday, no man fan come to say we've not had an encounter with
any of the political parties. But Yakaho sent a release statement, a publication, I can send so many. In fact, both NDC and MPP, only now a listener, Omuti Amansign. It is a Omuti Amansign dear. Then a bay and one pass a civil society, leading civil society like Crusaders Against Corruption, a ban of corruption fighter. You did a new pass our Ghana Hana. Nayan Semayaka over the past years, and Thomas and now Omonte. So say, Yang and the opportunity, and I have a Commodore saying here, and San Omobekase in Semayaka are a daddy Ubia Etivino. And so say you be sure, and you are Omati. Okay. It will become very serious thing. Opanyini anopei yani aso bebre wobre no adaje a wanya wacheche simu ade a kire anopei yeda ase. Opanyina yane no kobo nkomoyi wono aye Chief Crusader Edema Crusaders Against Corruption Owura Emmanuel Wilson Jr. Ena yene no ekobo eye enkomo eno na mamefa we nto aso na ye na ye ho emra se me kono me ka kire wo se akuafo ye nyina ye hwene akwakoje offer ni bi na etimi aboa ya ma yeso yetimi de akwakɔhye yadwuma mu anaase yetimi de akɔfra yen saase no na obaye de be hye asase ni mo nso etimi enyine aso abapa doso de amayen eti ye ne ayewo aye achim odan no ye kɔ aye details and details agrochemical na yakwakoto bi ho odam dwem ho no mo na won buto main market wonum sanso na Mr. AJ agrochemical so ewo eye abenase farmers home agro eno ewo eye asamanka se ahoto agrochemical so ewo eye achimodan Biscay agrochemical wo achiase na eye Magina agrochemical so ewo new abrim sanso na Francis agrochemical wo eye abamu enkoko eye Harif agrochemicals enso so ewo ho no mo no so eboa ama enuoma enso akọ enkan timi pa cha offer no 0257315132 and abefre na so say timi aka bi abusuafo ye gina no so na afi ye twa ye ho enso so aba ye ba na afi ya toa eye osom no so e de amount okay ti eta ye ho abasisi a odaroma enko ba bi e ba nkomo na aka akiri no ena edoso. Screening. Adro ye in collaboration with Sema Kotoko this year. Your friend Commando 1. Asa Okonsema. Ono eno da Hebaris Funi na. One Adro ye Herbal Center. Ebe Kabu at the screening at the Abba. Yadia Bay and a Habo. Say a hypertension, stroke, and the water facu. Untimi sorry. Anasa pressure, diabetes. Yadia Bia, a word with you and the water facu. Now one numbra ankle. Bra screen ibi. Now you show. Now yadia ni be free wako. Say a yes soon sumudie and a habo. And I say this one. Commando show anymore. Yeah, how be an Obeka and the accident. And I say, Ebia, who go as a fee. Namutimi endi. Brabeshia Commando. Ewa Roye Fee Herbal Center. Now, yet you want to man from out. Now, Coco Dugo. And I say, what yes, a former yen to Nadia and your Commando 1. Obey Yan Kuna. I'm a go to no FG. Namotimi Eddie. Maybe so. If you're the ya, a day and a program no airbasso. Ewa Roye Fee Herbal Center. Apia Nim Junction. A walk and a becoso. Ye are swa. Ye become Kurukura Hodoso. It's a what you can. Ewa Babia. Now I'm for everything. Oh, I say, Bisabia. Who bet me a friend? 0243 064090 and answer 0599 419321 and draw ye fee and then Semako Toko this year. Come and do the screening at the brew. Hey Jack, it's a bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Assemble Woken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adibia, a far addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crèche, ecopium tertiary institutions in Engina. And sorry, offices. And now what be bookshop kasier and I will pay books in the Gumua. Also call on one sa ebekabi kai. Nation and song. Say
ye tone ni do so puom san so e na wo pe ba ko pa onsa e betumi aka Akim Odan Supermarket ye ni GCB Bank no e na edi enhwe ni mo free was 0244 293632 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Hey, Efia, me watch papa. Bra, nanse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea. Anka sabre adibone. Ah, adome na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de, eboa ema enkwamo ni paduam gyan na so yie. Na senya hoden ekutie nyarwa hodo a ewo ni paduam. Eye tea bag, anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a. Minute be se du ekosi dunum entem no. Na wanom. Enwure nso saa bra wode de awi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi. A wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni paduam no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo, obi o makoda nufuo. Ana akoda woni mfinhia edu de. Adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. FDA age edwadi nkratoi atum. Yes. Nana KJC Company Limited. Ekwoba sempremo. Yenimu ani yenimu. Ewa Ghana ha. Eba na densi huni amadia. Number 1 company ya ubi abodi. Nana KJC Company Limited. Ekwoba sempremo. Eba ni se iron rosa. Say 10.5 mm. Edi kosi 16 mm. Cement no. Brand be na ope. Type bia ope. Wudi weni chiremu. Ewa Nana KJC Company Limited da. Say 32.5 R. Anase 42.5 R. Wudi ye juma. Ewa den. Empregu na upana. Anase upe binding wires, roofing sheets, say yallows, galvanized, aluminium, and a roofing sheet be a ope. And an KJC Company Limited. A Kuba Sempre Mono. Yatunto Yaniman Bakumaku, Yasansu 2 Edimamua, Webiamu Shopsa, Mopesania Menakogum, Aquacoton, 80 contractors, Mercy for any more Munisika, Upesamusimudai, Nana KJC Company Limited, a Kuba Sempre Mostraye, and a Chasamudi Munitre, wouldn't never need Quechia, Yadi Quadi Mao, where Priamantemu, Akimo Danin Patim, Nana KJC Company Limited, a Quova Sempremo, Ewasene, 1 year Kim State University College, and a bunch anymore. Fred 0243 304101, Sanjinibium 0243 304101, Nana KJC Company Limited, a Quova Sempremo, Yenimu. A draw wages many who dance and make you man for bropa. May try Hunchu capsules. About why I'm a can make a new Hunchu capsules over one more and try my prostate and yakasima how. A mouth for a modern son tentem. More modern sons who are Nemuya, and as a multimillion socra. Jojo so the musician. Obuana Johnson, Crema Pibian, Naya Beseno, Obiso on moi. Johnson didn't 10 one can who can know Yadusogun. The business on cry to just Simon who will win whom we are and Hunchu capsules. Minianoma, Yamani Wunubaku, Yafichi Chromusum. Nami say, Araba Bazen pills Ajimepa, and to make Famamu, Sawuka Ficha, why is it Miriosa, no who made it? A toda beer, emergency to be bappy, Dodo, and now class be a chessy, a Dusupadia and Macra, emergency to be new more for sunny, a toda, what Walkram not so no Canibesia, when only a Fichicromo how Kayina, a wardrobe, and the Araba Bazen pills, Araba Bazen, and Abama why your best man or Pesaway. Our down call LB Amwafu, the Netrumesi, Kennedy Drugstore, Well Green Pharmacy, Mama Doris was sent for Sue, Francis Mesa was sent for Sue, Frank and Doctor Pharmacy were a Sukuban of Ben Brakwa, unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. Best man capsules and yasa pajamuno enmienhino enutaino ehabamano yasa de biaka ho amemwa de ne papa onumani chirebeyin na bema na ekro best man capsules me secret ni say best man capsules and a man no ma say yensi me fomu bema bia ma ne sankabi so sisi na ya the new best man capsules ura baby eto no bia na ye bema bisasa ope the new best man capsules is Child Herbal Center amwo suhum
Hamza Street and Akofa Best Man Capsules. Ayasa Semu Kinafu Fure Kuradiaba. Say, the confidence kura peja. Nemanwe, Obian to be common kunu ewofi. Bema na niji awato nyomuno. No ba no su fili. Pedro Bito, Akimoda, LB Amwafu, Oxiniba, Kennedy Drugstore. Always. Chumesi Drugstore, Kufisco, EK, Esimai, Otazungu Junction, Masari Drugstore, Nkwantanum, Kuforidia, Beno Pharmacy and Delight Pharmacy, Kede, Martin Kumi, Accra, Repash, Nana Buache, and his workhaver. Oh, Padua, for 020-8288-099. MMA, when you miss it, Yenny, Nanebo, Kingenga. 93.3 Achimabo, the best in the East. Menna was Sir Oje Brena Oche Yene, ye koda yena boafo enso so ase ye twaso dwumadie edinde mache na ma memfas den bi enso enko enfama pepiase ampedu enterprise uduru wonu ma mepacho ehonu ma eyedansie wonu amanko a ena eja ye tonton enso ehwo ne mo se de be ya wani suade hunu no se wan kasankasa osu betimi asi ofie na eja wosu atimi ahwe na wonu abusua mani agye no wo hwa masada ye so no enso atimi abamanu nti wase cement no eno edi akidramu eba no dansie mu a ne sa yo so ntino supersem ena wo epe ana se gasem na wo pe simaf ana 42.5 hour super strong ena wo pe super cool cement na wo pe ni nyina no wo se men kan cho se wodi bi aba ne bo no e wo fom pa afi so kwa wutimi ba ne ayen hyehyeye na bag dodo bi a wo pe bi a ne etimi di amawo na afi watimi atwa kakaka na etimi aboa enu achi me pa cho iron rods no so woton bi eno eye nade e de hyehyɛ dan ni mu na ebo amandade dan no ahoɔden no enso egina brane nadoa na wo pa ni nyina no woton bi enso e wɔ na so ye me pa cho roofing sheet no type bi a wo pe bi a ne brand bi a wo pe bi a no obowram e wo pe pia Sampedu Enterprise a on sabetimi enso akabi block machine no oton bi enti enso betimi akoto bi e wɔ na kache na etimi abo ne anwea no me pa cho o supply bi anaso woton bi tie no so obetimi no edi nkomo na wetimi abrɛ bi na enoma etimi akonkan owo ka anase ehyen a eno atimi de enoma no nyina kogya wo site wo no mo wa abrɛ no so untweteku anase sempoa enti me pa cho bomoden na ekɔ so eno mo a wodu ani kyerɛ mu anopai ɛwɔ ɔdaabo abokwantempo no ɛso ɔbɛn ɛyɛ Akim State Junction hɔ sanso so ɛna mo amubutu ɛyɛ Jubilee Hospital no Jubilee Hospital nkyɛn hɔ no ma so no wabebie depo ni bi ɛso ɛwɔ hɔ yɛne ɛwɔ ɛyɛ ɔda New Market wɔn so no wabebie bi ɛwɔ hɔ no ɛde ama yɛn sanso na Piani Junction ɛwɔ Suaduru ɛwɔ so no wabebie bi ɛwɔ hɔ Akyease ɛyɛ ahwene ase ɛhɔ no so no wabebie bi ɛwɔ hɔ de ma ɛnya asɛm keto 0244 166937 and our friend 0244 166937 and 0208 299115 na afeno wone Pepia Sampedu Enterprise so etimi atwetwen koma manoma akonkan ede ama ma yenko ahoma so na yenko din koma wei enso emfa firi hono na si wonim se Electoral Commission abie ne nkrata no anase nwoma na won mo beto aba ne din wo mu no wabie di ato no se obi biara waye watwe ne din no omra mehwe se ne din no ewom se de se fata na etimi aboa ma na anya rehyimu na yebie tu mu no asemo ye ne kasamafo de ma ballot education project ene kobon komo communication director edema ballot education project Ura Abet Kweku Samson openyo timi kan good morning. Good morning sir. Mpacho apo metedam oba de adaroma ye ho ye pa na so ye papa adamo ye na ye ho ye papa sa ye de jana se na anopai ye ba won chen a electoral commission mudumade no mu chicheye mu de waduru so sisia no voter exhibition no exercise na wo ye ya kan sa na mo mani di abato achi kire sen yo madasu bebreze michia wati efuinara yo oyam de demre ye na yin man electoral commission abato na nkasa wato December onyaza oye dakoro adwuma oye a whole process washa sifi baby registration nemo limited registration main registration transfer of vote proxy
exhibition nzama bebree akodo ansana abato nankasa edu to the American CCR no why ye bebree na mo where do the CCR onye za often exhibition what there FM obiara waso abato words in fudu awotwe na sebe na dwene madaho oye Ghana nyi ban ho kwan there okono okohwe nizina ochro bibi awa besono kwar another transfer bia oye de ampa register what about to aban yankopon yadma December and the nizin woma nti ono is a electoral commission for where do the CCR then there can yana su yenu dwumagyen mo tin there onam de abato nya za yizi hu dwumanti ya church man mo fo na Ghana fo wo kwana obafado wato aba na wonka sen so national presidential election aye wa Ghana hana 2008 ya ko run off ama occupy time na aba oye the difference between NDC and MPP the two main political parties and na if rejected ballot oba na aba what we say na one can kana senche Ghana fododo na watu ni ye ya it's a run off omba nyem run of presidential run of kawa or the more money it's only ada nye yidu dwuma menyo ka say you will think mantom you di dwuma na exhibition area can ya a lot of the centers yes we are the anyway they true okay ya monitor ya hweda nzama ko stand edwuma no so electoral commission onankotin on to me ye odo ye aja oye Ghana for hina ye na asoji so stand the democracy we are all safeguarding and protecting our democracy nti oye na ya asoji de ye bomaden ye bonti ya kwambiambia bebre yeso ye din wa akohweda orokodne bi nti ye godo okay enti yeso ya hanom no yetimi abomoden ama yesem twerefo akwa probo ahwehwe de ekoso na okwa nipa eba no ko babi na abusa om se o demu ni nyina akora bia nipa baako demu ni nyina nipa mienu menim se babi amosomo ebo aproko ye no saa bebepe na tie wo no ma na se wonom ne de amanfo ba pa behwe se omudin wo abato anwumanim yo mumia no kwara o me de baby ayekore infinition man to me to be specific KE commander Edna Egwafu Abrem constituency no kwara o me de owofo papa oye kwananko anan padodo a wo bo hwe feze ya wo gbeyin polling station over 300 registered voters in one hour wo hwe na wo ye 9 in the day ko na one hour ba wo ye 21 ikabo ma wo ye 30 out of 300 plus naturally we are talking about just 10% of 1 hour by into the owofo papa the baby ayaku biara de and the Jumajan Oboy Bakada very, very slow. Enti when you say no electoral commission na one mother ubono anko formal anchechirimu ankyere oman no anase oman mana no moje electoral commission di so yedina ya twa ne de agidi se no an wom enti na mo konko cheki yo my brother Oboy Bakana courses on yadzakor. I'm not saying that it's a washing an abattoir, Wagana, no quarrel me the urban exhibition. In Penny P, no, or Yadibia or your slow crack. I would say that has been more or less a culture. Dodonara walk on his in, or ya under should be brave. It was any beer voters are registered voters at a polling station by 400 and be animal by 80 and 100 no boko percentage, you know, it has always been so. Auto DBO electoral commission so mobo wana about the kakra wo dwumbeji bi ono there see sir onam dam short code na wazaba wo phone do obiara itum egbo no phone do wo code bi ho warenyim be star 7 ya we sure onam dam adinensi no kwara wo me there and no obiara wants to do something at the comfort of his or her home. In Padodo Narampo in the word to Nawasho, I'm America say no column that may do a phone or do. My brother, the Warasum Pobiana, a Yanadam. To some the wisdom must send the Mazinti, be I banan to Boko police station and then that's what the uncle Pona Domara. My father gun in Ibiara phone. Gun in Ghana for a Impatan Biara. Statistics into the new age with your phones. Mm. On the station, see, I'm a dodo na way to wash your phone.
Code na yes star 711 star 51 ash. Exactly. Okay. Exactly. In fact, dodo na no way to what one the wa check on na madam sashin say yimpa no ohwe na ohudenizin wo ma na onke hia do besan wa fo car na wa na to akọ polling station. Nti ono so ya de kra wa bobo pa nti ho no mobile electoral commission for one about do na America there education so owo fo kakra bebree mpo won hye de wenyim ba bia yekware binum wo ha won hye de wenyim na mo ye yin kan de the polling stations na kasa owo nkronkro no da dom no ba ho na so wo ho another what say apart from the electoral commission one campaigns with social media radio television and the no nkronkro kakramba no ye wo community information centers wotuma na wodi bode we baby ayekwere biare ho da wa yedam announcement ni bebrebe nti no kwara on the rubo no owo me there ye nya no pepepe today be 100% de owo form kakra we say need to intensify but that no we stand me just the oyedwumeja orokoda years yewo enyesum then the next you ya waka no dodo na rababa no wetum wa bohwe na mo American da za wa mama aye enyiso na aye nkan de phone do nti dodo nara another nkofo pii especially one na wotum wakankan na watchro won dodo nara wa aye won do phone do. Okay. Na when you say the phone so de no ya hu so mo tisika bi eno ye 50 pesos. Money electoral commission ya adwen wo ho sa. Mobile Martin there. That one there. Martin electoral commission was the Azibia or your service I will render a more man. Ordinarily in Chesapeake when you see Kazi. Now so on there a year telecommunication industry so no na other kawa benti. More than be because be the token. 50 pesos na year can. This is the BIMPA in the telecommunication industry in Wajim or Borodam. And I want to believe that probably the Electoral Commission has even subsidized that amount. You know, we are just watching there. Obi for car wa koshe, Obi bananti wa koshe, Obi beja inejuma wa koshe. When you look at the cost involved in that, not some madam and now some office number spend 50 pesos. Okay. Eti na wo kasa sisi an muguso amoye nkyerɛkyerɛ sɛ de be ya abato we ma no dodo na ya na sɛ no ha adwene ti afo we ni de dodo na ensɛ san nkyerɛkyerɛ no senatie mo konkrofo nkyɛn a no kwase nkrofo bi wo hono ma nim no mu nim ɛsɛ abane yɛ to ne sei ana sɛ boapaye na wo de to abane sɛ no yo mo ne mada small thing there nkrofo dodo nara mfa ma oye eyi kakran de so that obi oretron so hwe examination na wa ye mistake na wa cancel ne paper owo hu kwan de okọ invigilator ho na okaji paper foforo na osan ochro electoral commission ne hwehwe man so eroto aba obotum wa asayin na any way or any form dey bi obi ho a otum dey bi ahyesan otum to manyin pa be no obi ho a bi asabe otum ko de enken ogboma oyeyem obi ho mpo yem da was a pen was a mark a whole lot na mo tin de mo mama say no odo so de ye hwehwem na ye adwumedza ye zin ye the Ghana fodo do na wonyim de se eto na o say mo go in for the sport ballota eto na o say ya e wo ho kan adu say ya wo siesie e wo ho kan de equal presiding officer ho na ekaje ballot sheet na ballot paper no fofor na ezeda down na say na zeman na ekoto ofofo na ezikoto adeka mu osande so your sport ballot said you on a chede on your hopeless situation na mom say o say na ezikoto adeka mu na were kana na your rejected ballot I see Ghana fodo do na wonyi me de sana eto aba na o say ya se da ye chewe exams ne tumoko presiding officer ho ekaji paper foforo na ekoto wo no na o mama ade no o say nti obi ho okoto wi a oyimeda ma obayi bia nine ontum kaje foforo nti that is actually the problem education good in fact nkofu enya aso papa na ewenyi sum na aweheme de afi oyamene plaza ye but rejected ballot ye recording obokofum one constituency
baby I was CCRA one hour to our best in 2020 1,501 constituency do Ghana ha one what to about over 2,000 or dodo abo man na cow abo see good area education now with the do fact nkofenya so papa I see mummoni adwuma pa mo eye tisi ano am ye hunu se enne se okoto aba no na woto wie na hu se da bi se de oto no no asɛya utimi de kɔ na wakɔgye pipa foforo na wode de asɛ ne de ama na afi waje foforo asa abeto no foforo de akɔkɔhyɛ pipa box ni mu ho I see electoral commission a replacement of ballot paper oh okay bia na we ni se na ane omo e de kɔ madwom se me de kɔ ma nipa behu nipa krokra metoma no ozo bu onu ma ne de no enye so otu mienu but e bia oto ye na wa ofodi pipa no na amachi mato aba ho tie bia no na ya na manfo enso eye se onya sa de am fa nkotum kram de me kom ba bi yo mo say the presiding officer no woman or your gun is about ordinarily, and enjoy you be a neutral person. What Biarano, or your dana, I say, sure, I say, no, become a presiding officer. Sabu, the Obo Biarano on Sashi, or your referee out the match. A football player needs in a park at the Robobora. Say, well, how be a referee in a Quanichanica catch them? Ubi Yara, Sabu. Obi mpo mfa na yare ntuga na so doctor de odo ho yare yeah ye school yin na wo hawa mo badan bi odo teach yin ho hawa da mathematics emi mo hawa kakra nti wi ade no mo badan bi odo obi ho hawa no obo a obi a ejinizi nti electoral commission sufo wo jizi wo presiding officers wo mo there wo ba ye adwuma na wa yi nti ko na sabi ohun onumpa on say hwe onya ada wo bo ho de wo presiding officer bi are yin ha you work at and work at the one show or Timothy, Mr. Charles, Mensa, or two Emma, Bia, Akoko, Anna could be another son, Anna Shim into Ghana, Ubiara Moshe Wayanadam. It must be confidential as possible. Okay. Opinion yada say, Aduma dia mu Bobby Pa because Ghana said ya oka ye na yetimi to aba na apemni achire timi said ya. Hard ni bebre nti anopa da wase obia no ada agye nso wanya wa chechire nsemu e de ama ye ni aso bebre anopa yi yo yakopon so bebre masuma da ase mo opanya ne na kokasa ye ofre no Orua Albert Kwaku Simpson we director of communication at the ma ballot education project wo mo dwumadu mu die nyina ne so mbehwe aboa se de be ya ye kwa abato so amadodo na no enko sei sanse eseya etimi de yakɔ run off de yakɔ run off nso eno so yeka ebo na enso ebia omo ye adwuma pa ne wa ma yate ho ase isia na yehunu ye ne ane yenimu no se oto aba na wa hu se aba mtue de asai se wa hu nti wotimi de kɔ kyerɛ returning officer no no ono so ahwɛ se ampa adena asai ana ansai ye se wa hu na agya won so ama ho akwankyerɛ na etimi aboa enti yada na se na mayemfa asida no nso bi enko emfa ema Kumi Herbal Team na eno Yesumo Herbal Center for na de aba edre eboa papa din krofo asem de ma wo mo ni nyina ne se yade ahodo bi onso obi wa ne nipadua no ahoden se da nim sa etu hia endro bi ekoni padua ni mu a ebema nipadua no so etimi ayeden ama enoma enso etimi akonkan de ama wonti Kumi Herbal Team se menka ncho se bomoden na ma wonsan ka no na wonsan ka na obedi wa asem de ama wo onya bodura nipadua no se kukuro wawie yare ahodo a woni padua no nyina ekoko atia afenso yade ahodo a pese bodura nipadua no so no obo onipadua no ho ban edifiri ho eti bomode ma wonsan ka bi na de ebeye nie anope ya yasori ya yi no yete Kumi Herbal Team no bag ne ba akode agunso hiem ye jama na suwa ma na disima no edu afei ni abono gona ohun ya no mawie no ni apadua ne bi adidi aguso kama na enoma akonanim sanso na anwumere no ye hwe ne apadua ne bi adi ye didi wia na afei no ya pe bag ne ba akwati agunso hiem ye jama na suwa sima no edu na afei ya nom ade agu aduane no so na bibia so atimi akọ nanim na sene so fama me say Kumi Herbal Team no me pacho nya ma oba penfo sanso na
Obatan mepacho o makranofo wo so enye ma wo abofra wundi fisia no edu ede ekro mepacho so kumi hebati no enye emfa ma wo achim odan ede ani ekire mu ewo nana twumasi drugstore amoafo pharmacy ochini ba drugstore Kennedy drugstore na yakwakoto ndro ni bi enso de firi wonom sanso na ye ne ye woso adro ne de ani kire mu Bra Joe drugstore yawo Bra Yaw drugstore na afi so no Bosome pharmacy omunyina ewo so adro achiase eye wo Fire drugstore na afi so no Bra Mike drugstore so ewa achiase kede eye kwaku amwa pharmacy yenkoi na yeso yenkwaji ndro ni bi na bibia so enko nkan mepacho kumi ebati no nyankopon enam eye Dr. Paul Kumi Mintaso na wode aba eye adwama so a ene anya asem keto amanfo atu agusu a eboa won mo pa etu betumi afre eye Dr. Paul Kumi Minta na twetwe nkomo 0248 716402 0248716402 ana 0503 785656 0503785656 na afeyatimi enso aboa amenoma akọ eye enkan Yesumo Herbal Center mepacho Kumi Herbal Tino mana moto na kwajo de na bibia so enko toten fama ni pedua ne de hu hia se obehwe na wa boost system no na bibia akọ nanim na ya wie ne sa no na yankwaji ni mudie na ubowram ewo kotokuma mu ya no de a mepacho ba bia ye kwa ye nya nimdie bia ye nsa keka hwehwe na eboa yen ama adwuma bia so a ye die no etimi ekonkan eye Akim State University College na suapon yi se menkan kire wo se wabie na prom de ato no ma wokọ eye nwuma sua hyehye pono no so afimpino ne aduno enan ne afimpino ne aduno enum meche 2024-2025 academic year no calendar no mepacho o chese wabie ne prom de ato no se wonoma wamo person be your first degree programs ni nyina no ema moden enso emra wonma so no mo pick forms no na bibia nkonkan fama wo mo se na hye ne tie ukuta SSC wasi ABC abodin krata ni bia first degree program no woso dem bomodern apply na ebeginim dia wo so hwehwe na no achi ye ne ayewo eye school to aso mu na ye tire nso hwe twato no SS4 no final year no asem kan cham sam so akonya ho so betimi apeke admission forms no na uwie ya pe na chese won semre kora wo fie oto aso anisa ye so ekuta HND diploma wasi 2-year top-up program no wafiri ase ntuoto ye de ma na motoi na osobra na beginim die no na noma enkonkan emfa emmaun yeso ekuta ICA Ghana ACCA CIB and afi CIMA yeso ochese ya qualify etieso betimi apply na bibia akonkan na wedding fisia polepole eye aduonu enum ede ekra eno eye 25 years or above wasemen kancho so betimi apply you na so apply a wo de oba ye be hwe ne abomode amoatre entrance exams no o pass pe wo na odam esanse wo na mfa wo so okuta abodin krata bia na so nkura bi SSCO se wasi no nkura bi kra na wo so wo de akonya enso ewo ho de emaw eti bomodin na wo so bra betre entrance exams no na o pass a wo so atimanya akonya aginim dia wo hwehwe na wa hwehwe mahu se da bi enne no enkrofo bebre na de wo mo ho wo mo anada wo mo ho wo mo na obi a ntino na wotwene mu ne de okopa adwuma kakra ya fiti eye adwada kopem afiada no okaso wo maginim de na wonya ho tigise na wotwena wieye eno no asem nka nche se wo de nse de ato no ma weekend programs no so ekoso enya asem ke 20 de na wotwena wieye no bra na baginim de bia wo hwehwe na ayade se abenfo ne akunini won mo ho mbeboa wo ama wonsa enso etimi aka na de wo munie wonuma omo pese omo nsa kan eye Kwame Nkrumah University of Science and Technology abodin krata ni nyina bi no wosemen kan cho se watwa fufu ama na tonkwam esanse sa suapon yi no na chiri kwan wa Santemantamu na so enei Akim State University College no won makaba nchiri mu ena omotete eye animdifo ewe empatam ya eji se okọ Akim State University College a owia suapon ebe ma abodin krata no eye KNUST nti ana wa hyene so enso ede ama me kama nti ade ti na wo ha ho na watwa kwa tentene enso akopiem wa Santemantam na afi obeduru kra no wani kwa ya ontotontoto be bia obeda ene eye school fees ho enso so ensenkaye bra ha ya wo ba bibia no ede da form affordable eti da form no afefa bi na atimi abo amenoma akọ eye enkan enso de ama me pa chonim de no yesu ye gye no eba no eye adwadie ni sikasemu a
BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management. Afe engineering no se yankeka ka hum waya BCC ani so anwo wase anu se no BSc Electricals or Electronics Engineering and afi BSc Computer Science no abode mu nyansa pemfidie no hunumu eti ne nyina no hunum dia no ade se wode ma anya asem ketwa ekra ye de ani kire mu achem asane be ba to achem asane no firi ekrapuni mantem ba otra asane kuro no na trauma mu siye ne pe Akim State University College na wo no no sanso so ana ye firi odan de ani kire mu ekrapuni mantem no otra aboabu kuro bia kasafidie ibutum a otra mu siye na no ko wadim kakra bia no Akim State na ni me pato bowura ho na afi no ne mpanyfo kodi nkomo na wonom so enhwe na wonom emwawo na ye kɔ Abefonten tan so ne apeke forms no enso ɛwɔ hɔ no mo ye ma wontwa kwatenti bia ma wo de peke no ho uwia mpanyfo so nsa beka na enchichiremu bia na sa na motuo bia wɔ hɔ no ma wɔhwɛ ene wadi nkomo www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh na afi no yabusabusa onsam na wayi ya no uyi ya no ewia na wawo so de amampanyufo wonom sa ebeka na afi no bresi mu ato nsa de afrew na enkomodidie no matoa so enso so de afrew ma bibia konkan ye fre 0558 63 3957 0558 63 3957 ana 0207 163787 na finchiremu kasia no yahwe na mpanyfo so atimi akoyemwa na yensa atimi aka na kaina se no so say ye kase Akim State University College yen mrane ana sesebio yenjeso ye discipline, excellence and development ye the greatest name in university education. Eti eno Akim State University College so edie no tuanamo neko na wonum hwe emwa na mayenko ne enko hwe yapomden ho enso ensenkaye ewo Jubilee Hospital na Jubilee Hospital wonum no uduru wonum a nyalewani nyina no ebetu enso ayira esanse apomden nimdefo ayede wonum aba no nyasem ketwa ayarhwefo no wonum ahomekeka ane said omo etoto omo nyoma ntino yade no ba bi ehye bia woboa obefiri ni padua ni mama ni padua no so etimi afa ne ho wo apomde mapamu na ne sayo so ntino bomoden na ebra ne ehwew ye won fidie a yade hwe ni padua ni mu ba bibia yade ne hye bia no ye be hwe ne etimi enso atuase e de ama kama na e wonum se so no ye hwe onwie ne enka ntwe so ye train drama se kwa abonte ne koto da bi ye pharmacy ho eti ye hwe owie ya no na ye do abo awura ho na fi nro biara oyare hwani ne kacho se ye mfama wo no won setimi aka wo de aka ne se okwa behwe so no anum aduro no se de se na efata ka na se ne se yo ba pemfo mpacho afafura bomoden na fo ani enso ekiremu ewo Jubilee Hospital na fa ho kwahye wonum sa bosome nkura kwantu no wode be nantimboko wawo mu obewo na wafa ho afa ba asomdwe kwan so wa bra wo wie no onkote yawdie bia enso ewo eye ekire na wode eye aniyade ayarehwebea enso ede aba o eti bomoden na bra wo so wani no se na yewo ewonum ane so aye wo wisiwisi aso hu ade aso hu ade ebi susu honum a puru nsuo honum na ayekọ bibia so ento so ne nyina no wosefa bra no wonhwe na wonmoa se de be ya esebisebi mpradua so enkoye se mihu yanka na afia kachi esen ne anumu ho so nsenkaye no wabọ mmode a wo hwede amaye ne na eno no semenka chi osese wo se no wo chimato bi wo ho ebi atutu ana apese obubo bi hihye mu a eno ba obeye de amawo sanso na sebisebi kafra chi wo se no abo ape so eti obi wonom a ne se no okata so kora nkata kafra bra ne yenhwe na yentutu bi mfirim ne yehye ne kama enso emfa emmawo na sanso no obi so de efin ana abeda so se chaka eba ne sa okoni pam nipa nyina efe wonse na wonom asere ewa asemse de ehu no wonon ko ano sabio no atori mum eyare ho sempa bra na no so yenhwe na yemwawo ye be horo so na apai se fita obi so de nka de gina nanum obie nanum pe na obie atua ne hwene
ayare hosem brane yenhwe na yenhuru wanu mawo na afi na honum soso enyi eye ehwapa manuama enko eye enkan na kanese no se yaso ye honum yade bia de mambodin ne de mbodi bia de duro no ma ye tenete e de amount diabetes ne hypertension ni sisei wo de ba pe a oboa ye betenete na apomdin si achiba no eye health insurance wadaruma ankrankra de aban de ya getuma de ye adwuma entu ba yaso ye honum ma yade a e wose ye hwe okwa enuru e wose ye de ma okwa ye ne sapepepe entibra na yenhwe wei na enoma ntimi enso enkonkan enfama anopai ye de ani ekire mu ewo daabo abokwantempo no so amantransam so no so na wabɔ ne ho enso adwa wo bɔ ama pomden enso afa ne tuma pa ade afira ewo kotokuma mu ha 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 kanesa say your ambulance nso ho etiakoba se gya wapira wotu yankra pe anase bia wo yale ayade no mu ayedin untumi nante ewo se yehwe na yede oto hyen mu na yede kopiem ayasabia no so wo frɛ ye na pa ne abefawo na yede wo enso so ekosa so na pharmacy no so no yempon atuamu atola ye adwuma eye demuni donhwere no enso so enyina na Frimpong Enterprise aso na mde waduri eye adwuma wura no ne papa ya agya ogusu a wo ye ene se wodi papa nsusu nti no ade ase na adwuma na ase agusu a na etre enwanwa o sanse oduru no bibibia wo pebia yei enkwan na so koya wo se ho akade ani o mekoya abomu wo se ho akade ani o mekosi nuama wo se ho akade ani o edian odi ebo wo se o mebai afena mde ne kwato school wo se o ho akade ani enti enu se ne se be ye nkwan de a me pacho makre no ye kwa akwajibi Africa ye Queen makre no ye kwa akwajibi na afo ba pa no so yakwajibi enso e de free eye na kache na ne nyina no lili nso kura account brand bia opebia no okwa onsa be kan me pacha no ni se no eye abomu ni aye so ahunu ene de nam kakra de agu hu ena ye de agu eye chance ni akata no tunya wabomu bia we aye ready dada na watu na afi no we all dey enjoy so ahunya wonpesie bi so anu watu bi de agu so na afi bi bia so ekọ eye enkan edema kama wasem nkan cho se ba no anwa no so a oye no ne nyina brand bia opebia ta bia opebia no oton bi ewo na kachi eba no eye tomatoes na ntosi no wo de ye di agu eye chance mu ni akata no ena wo de agu pipam ena wasili ano ne nyina no yayam dada ntiwe no enya de se woto abe hinham bia de apotowia ne tabia be boso bia se wa hoden etibọ mọden na bra na ebeto bi ewo na kachi emo so no obi wo na emo no sei no a eyi hwa kama o bibi mo ni bi enso e wo hodoma enya asem keto akura open bag no anase opese yetwa no cap ni mu de mawa ne nyina no oba mepacho obenya bi enso so e wo na bia konkan ntofe no yei ani biscuit no ne nyina no yeton bi enso e wo miloni nido kabe ne nyina no oba won sabetimi enso akabi e wo mepacho eba no se yenya honam no ani eyie na honam no entoso a wohia eye nnoma bi tse samana wohia sapo wohia tawo na ni nyina no timi aboa kama na ni nyina so no Frimpong Enterprise dibi aba enya asem keto akọ ne kotobi samana no de odi dware no type bia wo pebia obenya bi san so na se odi sinuama so asamana no obetimi enso enya bie e wo ne mo na atimi enso aboa na eba no se enwuma musua nsusu mu a wose mofra no enwuma no nkrata no de mbotwetwere mu no notebooks ne exercise books no A4 sheet ni nyina no obi enso e wo no ma bra na beto bi e wona kache pen ne pencil no obi e wo uye no free wo no ma wose yensiesie ehwen oba so okwa fichira uhia eye sanitary pad no na watimi de siesie won wose menka nto se wakofa de sopo di aba brand bia ta bia opebia no oba sabetimi akabi abofra no so yehwe ne siesie no ye de diapers no na ehwe e de siesie mofra no enso so eho na aboama noma akonkan ba no eye hardware items ne so a wotonton bi enti bibi ti se padlocks no credo no woton bi ho ense enenkania ne bi won men sedent mi nyina so sa no yedum ne kakra aso ahu to wo touch won men no aso aso de enu se ohia anyinamode tumi na ade ataje de ode battery gum ne nyina no oton bi akwiafo mo ho osemen kan cho se
insecticide spray no wɔde bi enso aba ɛno ne sei no so ɛboa paa nti bɔmmɔden na ɛkɔtɔ bi ntɛfrɛ ɛne ɛyɛ ntontom ɛno so ma yɛni ɛnka no yɛbɛhwɛ ne yɛde agugugu ɔmo so na ɛnei ɔmo nyinaa agu fidie a wɔde ɛyɛ aduro yi bɛgum na wɔde abɔ ne nyinaa no obi ɛnso so ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa nku no yɛde bɛsra wedeɛ n'ani ama wedeɛ no atumi atɔ so nti type bɛɛ na wopɛ nku no deɛ na wosra wɔsebra na ɛbɛtɔ bi ɛwɔ n'asoɛyɛ na ntumi ɛmoa yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Madarina Hotel akyem ɔdan grand floor hɔ no mo ɛna ne wɔbɛbɔ no ho adwa a wɔboa nneɛma nyinaa mebɔ so yi wɔde aba abɛsum kɔ na koto bi ɛwɔ hɔ na woyɛ no so ɛto nkyɛn a wɔsɛ menka nkyɛw sɛ dɔkɔdɔkɔ deɛ no deɛ mu ɔden ne deɛ mu ɔmmerɛ wɔde ne nyinaa bi ɛde aba nyɛ asɛm ketewa ɛti wotu ɔyɛ deɛ ka ho na ɛbɛtɔ bi mepatɔ ahohoɔ aba dwabɔ yɛ ase ɛwɔ sɛ yɛma mu bi kakra de fɔm mmene mu so ahu akɔ aba nsuo no bra na ɛbɛtɔ no nyinaa ɛwɔ n'aso ɛyɛ mepatɔ ayiyɔ yɛ ɛɛba yi ɛwɔ sɛ yɛma ahohoɔ ɛnso so bibi de fɔm mmene mu ne nyinaa no yɛkɔ akotu ɛde afiri Frimpong Enterprise hɔnom na wei nso wabio store na wopɛ bi ɛde agum a wopɛ sɛ wohyɛ dwa na amomu no ɛyɛ adɔkɔdɔkɔdeɛ no deɛ mu ɔmmerɛ no ɛne nsuo na apɛ sɛ wohyɛ ho dwa a wɔsɛ bra na ɛbɛtu firi n'aso ɛyɛ ɛsiane sɛ wɔnom no ne boɔ no ɛfo paa yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ mobile hɔ nom GN Bank dan no ɛmu no ɔbutuo wɔne Star Electronics ɛnyinaa na ɛwɔ saa dankorɔ no ɛnso so ɛmu a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛkoraa wɔnom ɛbɛn NIB Bank no ɛwɔ akyem ɔdan eti kɔɔnom na ɛkɔtɔ nneɛma no bi ɛnso fɛfiri woyɛ no ɛde firi hɔnom a wɔsɛ menka nkyɛw sɛ electrical gadget no wɔtontɔn ne nyinaa nso so ebio nti wodɛ mu ɔbɔɔbo no ahye wɔ ho wɔsɛ bra wɔtɔn bi wɔbɛma obi saa nso na ebi a cable bi ɛho atekyema mepatwɔw saa cable ne deɛ ɛyɛ na ɛho tetekyema yɛmfa ni agro anhwɛ asɛm bɛto to twene bɛtɔ foforɔ na ntumi ɛnso ɛmmoa wo multi socket no nso wɔ hɔ ɛno ɛbɛboa wo na agya watumi so akɔnɛte nneɛma ahodoɔ bi apɛ sɛ ɔde ma agyinamɔden ɛnso tumi no na aboa ma bibia nso akɔnkan ɛde ama kama mepatwɔw ɛyɛ fridge guide no ɛno nso so ɔtɔn bi ɛwɔ n'aso ɛyɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnso ɛkoraa yɛmfa yɛni ɛnkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Liberty Lane hɔ no mo wɔne ɛyɛ akɔ nana story building no ɛna kyɛsɛdeɛ animhwɛ ɛwɔ akyem ɔdan no yɛfrɛ 0244 897 525 0244 897 525 ana 0242 111 236 0242 111 236 na afei no yɛne Frimpong Enterprise nso atumi adi nkɔmmɔ na watumi aboa yɛne wɔse Frimpong Enterprise adwumawura no wadi papa akyɛ na yɛmfiri hɔ nomɔn na yɛma aseda no bi ɛnso so ɛyɛ bestman capsules so bestman no na aduro yi edi mɛma asɛm de ma ɔnom papa a ɛnya asɛm ketewa ɛkoraa mepatwa no pɛ yi wanya bi abobɔ deɛ ɛnsɛ ɛnra okɔ ɛyɛ agya ahayɔ na wantimi ɛnso amfa aboa biara mafie ososo kɔ ye oto tuo ye ɛyɛ awerɛwosɛm paa ɛto asɛm mepatwa osisi no ye osisi no yɛho adwuma na woyɛ ho adwuma a yɛde best man capsules no na ɛyɛ ho adwuma ama nneɛma nso atumi akɔnkan yadeɛ biara nam yadeɛ biara ye ne nyinaa no best man bɛdi asɛm ɛnso ɛde ama yɛn bɛɛma a wɔni atenka asɛm wei koraa deɛ awerɛho mpo nti ɛkɔba ne saa wɔmmɛgye sika di saa Mr. Otua wobɛtua saa nti bɔmmɔden na ɛnya best man no bi na ɛbobɔ no anɔpa yi na ɛnɔma ɛnkɔnkan ɛmfa ma wo saa nso so na agya chairman nso so deɛ ɔno deɛ ɔde bɔ ani a pɛtrɛpɛtrɛ no asam ne ho asane ne sisi ɛno yɛ adeɛ baako ɛma no dwa papapapapapapa ɛtum mpɛ sɛ bi bɛto a na wabɔ mmɔden best man no na wapɛ bi abobɔ na aboa ma nneɛma atumi akɔ ɛyɛ nkan yɛne ɛwɔ akyem ɔdan no yɛkɔ LB Amoafo na yakɔ akoto bi ɛwɔ hɔ saa nso ɛna ɔkyene ba Kennedy Drugstore always Chumasi Drugstore Kofi School EK Asiman ɔno ɛwɔ ɛyɛ Old Town Zongo Junction hɔ na wakɔ akɔgye deɛ Masari ɛyɛ Drugstore ɛnso wɔ ɛyɛ ɔdan nkwantanum kɔɔma nsa ɛnkɔka bie yɛne ɛwɔ kade no Martin Kumi ɛna afe owura Ansong nso so agibi enso ɛtɔn ɛde ama yɛne Kofobia nso bɛkɔ Delight Pharmacy na ɔma akoto bi wɔ hɔ saa nso na Gibson Pharmacy ɛna afei ɔhene Nana Heba
ɛwɔ nso kɔ a wɔn nsa betumi ɛnso aka bi kama na etimi ɛnso aboa saa nso na Accra no ɛyɛ repush ɛna Nana Boakye ɛna afei Kingswalk Herba wɔn mu nyinaa no ɛtɔn ɛyɛ aduro bi ɛnso wɔn mu a ɛnya asɛm ketewa ɛnso ɛkora na wofrɛ 0244 966 043 0244 966 043 and 020 288 098 kafra mami fani bi mfama 0208 288 099 0208 288 099 na afi best man no wonsa enso etimi akabi na enoma akonkan edi ama kama Afrakoma Community Hospital sa menka ncho sa to ye dey enemre yi mu o ma ya de aba badwu ni padua de aboso bomodin na bra na won hwew ama ni padua no so intimate apomeka ncho sa 2024 yi mu ye ne ayagi asutie na ye de ho ekɔhye eye Afrakoma Community Hospital sa no wodoma boa ye pa ama hoden mapa ɛda so anso so din hini we ni padua mu anya asɛm keto akora eti yade no membo bi so enga bi yade bia fa kɔ na yɛnhwɛ na yɛmoa ma nneɔma enso enkɔ nenim na ubodwam awo yɛahye na tim sɛ yes yɛde bibia toto na akwam kama owura ɛyɛ OPD wɔ no matim sɛ yes hyehyɛ egu apono so lab wɔ so yɛde wokɔ tim sɛ ahanom so nneɔma sisi ne ho so mfidie nie nya asɛm ketoa eti bɔmmɔden na bra theater ho so yɛde wobɛkɔ tim sɛ yɛde wura hɔ no ma no na kyerɛ sɛ wapɔmden no ɛna wo nsa ɛka nsa sɛ mfidie gu hɔ no ma ɛboa ɛbɛhwɛ nipadua no mu no baabi yadeɛ no akɔhyɛ biara no ɛbɛyi no ɛnso apue wohu bi da obi yadeɛ no onim baabi ɛsɛ pɔde no dura yɛnsa bia afei yadeɛ no ohu baabi ɛhyɛ biem wode fa ne bra yɛbɛtwe no pie na yɛtumi amoa no ɛnso so aduro ama nnɔma atumi akɔnkan wohwɛ baabi a mmɔfra yi ɔmo yadeɛ yɛde ɔmo toɔ wohwɛ ɛyɛ bibibia dana kwan mu na deɛ tie nie wɔseme nka nkyɛ sɛ yadeɛ baako a ɛno deɛ Ghana obiara gye atom hɔ sɛ ɔde duru hɔnom a ɛyɛ tatahwe ɛyɛ adeɛ ɛfrɛ no sɛ ɛtwe no obɛyi deɛ firi wo nantam hɔnom koraa ntam so ama wade ho afa ho ama yi bia akɔnkan waha mu hɔnom no adeɛ aba bɛfua hɔnom ama ɛmframa koraa ntumi mfa hɔ ɛnyɛ ne tena bia no no mepaakyɛw bɔ mmɔden na kɔ na yɛmmoa wo wode w'ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Amasaman Ga West Municipality no enso emu nkrabupuni mantem asem na mekan Amasaman Stadium Road ho ɛhɔ no ma na gya yɛbɛbɔ yɛn ho adwa yɛboa nipa to bɛfrɛ 0597 005963 0597 005963 Afrakoma Community Hospital no kɔ na kɔpɛ apomden mapama nneɔma ɛnkɔ nkan fama wo na wadaruma wo wakɔ akɔgye home appliances no deɛ onkwaje ye ohun otu o twɛn de yi yei enwoma ne boafuo we ya nneɔma ɛboa wo ma afie adeyɔ ɛyɛ mmere ɛma wani kan ofie ɛma asetena mu ɛsoso etimi ɛyɛ mmere de ma kama TV na wo pɛ ɛno na gye digigi yani so ahu ne mɔfrɛ na gu na mo hwɛ na etimi enso aboa ball bi a na sesini bi ɛma wo nkonya asɛm o ɛma odi ofie asɛm air conditioner no so nie abɔmframa nwunwunu fidie no bɔmɔde ma nsanka bi fridge anasa deep freezer na wo airpay ne nyina no onsa betimi enso akabi de free aso ye washing machine rice cooker ceiling fan standing fan heater iron blender ne kettle ne de yeka kan wo ne nyina no yeton bi anya asem ketoa ekora na se de meka ne boofo na esan so eye papa afe yesan so de nhihye de ato se fo a eye de nyina no se usika no enso ade kro na wo pɛ ne bo a mema ne ngya otipaye bra oba kakra na ekura no ye begye na ade kro na wo pɛ ne atam de amawo na afie no akɔnhyehyɛ na afie no wo so watima hwɛ de ubɔhyɛ so na kakra bɛsɛ bosome miɛnsa wo de atua de kro no ɛboɔ enso awie ama nneɔma akɔnanim yɛde ani kyerɛ mu akyem ɔdan kwantanum MTTD Ghana Police Service atenaye no yɛne no ɛna edi animhwɛ yɛfrɛ 0539 500 514 0539 500 514 na afie no jane ɛyɛ ODI Electronics anase Odi Media Network for abonkomo no matimi aboaye amayensa enso atimi aka home appliances no and electrical gadget no enso so ebi abusuafo we ni nyumako agodo amadaroma wonom enso eso yasene ewo sika fam amaye de ma ti dwumadie besom wo fitidwada ekopem eye efiada
yɛde wɔn ase bebree sɛ nyɛ wɔn anka saa bere bi akurom atadin sɛ wahu eti yɛde wɔn ase na mamenkyia antiadwoa antiadwoa biem kuha the general manager the great apuzu ne maame anɔpɛ mamenkyia no na afei menkyia ma vida nso so ma vida ɛwɔ ɛyɛ amantra samson so wa ɔno so pamadeɛ mami mihyia no once pɛ na nyame anim no kure ni nyame hyira na asane nso so deɛ mabusuafoɔ ne dɔɔso wɔ hɔ paa o ankre bosei wabiem kama ma Joyce nso wɔ hɔ na schoolboy anɔpɛ yɛakyia wɔ mu nyinaa owura Francis ne ma Dora nso so makyia ma anɔpɛ yi Vicentia maame ne papa asanefoɔ nyinaa nim baako pɛ ɔno nso so butu asane maame nhwɛ ne message a wɔde abɛi okay matia menua wese ose MPP ba wo mianie oluwanie it is possible asanefoɔ nyinaa nim baako pɛ no the lion face campaign de on the ya wo ye no so oluwa ba pa na wampɛ ba bia mfa na nhyɛ wo hu ha oluwa we man fidie ne ba mienu kra de pamade no ɛno ano no so wanhu wa man nsa akona no ɛnya bad ayeti sɛ ayi Mr. Obin Mr. Obin say bipifu mu mpɛ ne nhwɛ ɛyɛ asɛm enti mate yɛbɛkɔ ahoma no so ne ya bia tum na afei no enkratoɔ na enkratoɔ no nyinaa ɛne sɛ ɔhawa ɛwɔ wo mpatam wɔ no mo a wabɔso mpanyinfoɔ emfi no sisu biem yɛmo akonya na wafrɛ no wasi so na mpanyinfoɔ nso aso atimi atene atu ho enso anamɔ nkratoɔ no deɛ enso no sanso na agya ɛnɛ nkɔmɔ a yɛdi ne nyinaa no pɛsɛ ososo de wano tum na ososo odibia obetimi nso so afrɛ abasoɔ ɛno ase na nkrɔfoɔ pɛsɛ wɔn so di nkɔmɔ kakra ɛde fa adesuafoɔ a ɛne yɛde wɔn frafra yɛ na manyɔsɛm titiri wɔn wɔ junior high ne wei no nanso bere na ama yɛ kwan eti obetimi abam 0533 898915 0533 898 dabi ɛno yɛ test line no 0201 944 485 0201 944 485 and 0554 820 910 0554 820 910 obowura na yafa na afi no yapem so na yetimi enso akoyi nanim but anɔpɛ dia me pese me ka kyerɛ oni sɛ yana manyɔfoɔ no wɔmo ɛfa kwa bi so a so mbetimi adɛdɛ yɛ ne utie me so mbetimi adɛdɛ yɛ ne na wɔmo ade agitumi but wo so mo wani na hɔ mahu sɛ bi ma hyɛ ase ka banku ebi mu wu afufuo ebi mu si nkrɔfoɔ no yɔma ne adeade wɔmo boa wɔmo saafoɔ no nyinaa na wɔmo yɛ azaafoɔ no ai saa manyɔfoɔ no nyinaa no yɛ atorofoɔ sɛ yɛto aba ne mu to aba ne mu kukuro nhu mu biem wɔn fiti tena hɔ no mu no ɛyɛ neba ye eti dada nyinaa wɔn hu sɛ wɔn no bedi agorɔ ana wɔn nneɛma ofiti aseɛ sɛ wɔto aba wusi nneɛma no na ebesi ma na wɔbesi nneɛma ama wɔ ye etu ɔmo ne na nenam na nyinaa na ɔmo yɛ saa de nyinaa ɔmo boa ato aba ne mu ɔmo ahu ɔmo biem ti ɔba wode ɔba kora na nneɛma no wusi no ɔso obesi a wode gyama no wode ni fa ni gya hɔ ye wode nneɛma no ma no uyi gu ɔno mo na wapie na wasi hu na wosi wɔba banku no dane ma ne pɛ no awura dem yes saa na wɔsi yɛ kɔ wɔsi yɛ mo mu hunu sɛ yɛ ntimi ntena ma sɛbisɛbi mpɛdu asɔ mɛ daada yɛ saa ɔmo nkɔ so mɛ daada yɛ saa atwam saa bia na ɔmo yɛ saa de na atwam to bia ba wo nkyɛn na wo yɛ wadeɛ na obesom so ɔbɛyɛ de aboa ma nyɔfo na meka ɔmo asɛm yi so ɔmo campaign strategy na ɔmo de nana nenam no ade yɔ ne de ɔba no ɔso ɔboa wa hwan na mpɛ moa mane moa but men no mo mu mɛdane wa adwene ɛwɔ wagina sidi a wusie ho mo ani na hɔ ɔmo de adi yɛ na kyɛ ebi mu ne bi mu bɛto spa ebi ne bi mbɔbɔ dame bi ne bi mbɔbɔ ye ɔmo yɛ ni nyinaa na tumi ne nsa kɛse tutwe obi minim MP bi ne mpɛsua so koraa no wonim enkura woni mpɛsua so nyinaa onim
enkura wodu a woni mpesua so wonim ni nyina wonim so okwa a wote ayi yaka ne sei capital ni mu pe kropo ni mu pe no wote ti man se ye wodan woba wote wodan ne pe so obesane akọ dwaha ene odan kwanta no mu ne enkura keka no ase no onkoda eno so obekọ kura 4 years bia na wokọ 4 years bia abato ni dura na wokọ ho eti MP bia wakai mo 4 years bia no monkyere no bibi kakra bi yei monkyere mo bibi kakra bi yetimi nto aba ma na wo de 4 years bia na oba yensrahwe yesi awe kyekere wo nipa ho etu de anya hwe kura no yei ka wo de bosumi anase bosumi mienu bia no na kwa be sra baako amemfa opanyini da bi atiatum pa yei na kwa besra ya baako busumi mienu bia besra ya baako kra asenka nya bad mamu acha no pedi ba bia kasa free na dai chamai mo me machine ma me na minim de asi wa ase ho etika na watwi bia wo de na otwene kra de atia okay we no kra so anya so ane de aya na aye no